enya Sompa Asem Mpe Nipa ni ya pa de pomasibre ne ya de ama ho ne ye ka kire wiasema nyina se ye nyina pese ye noma sundua bua no se de be ya wodo ebe koso ewo ya fiefiem ya dwumam ene fa ko nipa bodom pem nyina esu otwo kwan wo kwa twaso wo panini wan esu otwo kwan wo kwa twaso wo panini wan ye bokwa no kwoto asuo no fretete asuo no fretete wodoma kuma mampo kontonchi obohia kumanana mampo kontonchi obohia kumanana amaniam ponana piao enasembesi kumasimem na enasemwa esie no eya asembia eye enikasem eye enigisempa krupo twedi apobasa yadom okutwanso ane nankanso no ono ene boss adawe Timothy Newsum sub prince seek the kingdom of God first and nothing shall be added unto you. Yen shewrade ene ne trene kane na dia kanyina dam wo de beka ye ho sycophants or the sycophants ideas okoduma samo wi afidie Emma Tromo bidie kope bibidi Asem Mpe Nipa yaba na yaba badika ka kire wiasema nyina ne se yeni o chenche kuchenku a yede atumpan eche ye kasa ase enne enya asem ketwa ewo dwumadie we so ye beda wiasema nyina se enne mawoda no omo aboa me amadi ne kama na ni ohwe platforms ahodo na Osei Aboagye mededa so a na akoya hoho a ede amame efiri se nyenyipa nyina ena afi empu atuwomo ebi edikan atuwa nananom ensiedo afi yekọ na wie ye no soso kra no obi nim edi besie eno ti asere nkwa tenten ene ahoden edi ama Osei Aboagye enya asem keto akra orofo monka me ho na yefuna wo me mam yafi aboahema okọ na krachi de na soso no nyame emfa no kra ensie ye ekopem se dabia ibehia ye nyina ye betumi asako bomde yare ki chiakase makata chobema babi owo bia no ono so nyame emfa ne sie dabi me wogidie kase se ye besan ahia na yako akoyanim dwumadi obati omno asamo anka saa ena the nations anka wo falumba obetene nka wo hene yire maame yabo akua asuama bronya wo ya abrewatia obetene nka ewo dwumadie we so na chief executive producer madwumadie kwanta bisa Isaac yenyina kwanta so twamani na so wa ena yebegina kokosa chief Fletcher eka producers no wadawuruma ena odi bia to proso na yebetu ne sere ene abasa medika ka che biasema nyina se ha ena abetem panisem aha ena abetem komode aha ne afutusem fia obati afutusem efiri se krobia sante kotokwa mi atiase se de wotwasa no empempi no ya na onim senachi achia ukọ MC wa Kevin oyata na dawroma ena social media handles Facebook, YouTube ene Twitter nyina yedi atwagu ewo so azuka omunyina eka ho sa ena gosu nya brante safo kantanka sempremu bema omunyina aka ho ena eso watchna Dr. Silas ene Adriana ba na ya mensa Abrampa china your birthday manyini che wo mo eno ti akwa yanim ten ena ye hwe se ukọ Sompa TV studios so a ekoba jasi sempremo bema ena David ka kire wo bi omunyina aka ho ena Sompa Asem Mpe Nipa ya fa yentampa na ye de afra ba bia school fees wo bia no be nchi akase enso ekọ ade amano na yaw chief technician ye be chia na nwumre na nyoma akonkan kofro bofo mpa bema asuketu am yi pebre na Osei Aboagye Oforisuo mene fumtum pa katachie serebia bonchina na atwatwa kodi awu atwam yansa ne yakosa mena meti adwam nam dia Asem Mpe Nipa ekobose asase so kachire obi no obi so kachire obi se Sompa Asem Mpe Nipa no ene o mabọ mobile so a o maba no vim pa konwa tena so ne hwe TV ni bi pe radio ni bi tie efise obi kachire asanteman ye obi kire asanteman ene anwumre o masamo bibia abokode Oforisuo be manyanko padaroma bibia yeboko na so na gugu kama na yebese wo mo nam kwan so haye mo nam fom mo hwe yin wan hwe ya obedu fi yasu strategy a ufra ne ntoma wan hwe obe fra ntoma Oforisuo me se me kwa koye bande kakra nyame nko anka me yafra te chentoma enumre se ense enya asem ketwa
na ni nyina tiefo fanche because e kwa de ya na mu nsem na bebre ni ade na men fanche kase ma ye ne enwa pani o man ne ye wodubu me na me frɛ no programs manager o fi nyina se wotie na se wa resa bibia gumasum na sa de na ekoso na emom no ono so de akehye mu kana nti baby obi ayechia no se na ni di e program da chi nti me mom de o ye me programs manager because obi wa anko wapon se na o fi no so me kura anko no se be predrass na ni bra kura anko adana so na ni di achi enwa pani baby obi anyankopon hye na onye okase se nyame ya adoma me da ebe na o kanja guma Liberty Conference t-shirt nso bebre wa omo ano mo pedada ne bi ato so ni nyina bi wa anti nya se ketua ene na dodo no na afroso abetobie frisi chira ni yedie wo ofo so birthday se wo chen obi amane ha ana mane nya onwan so because mo na we di birthday now na hi and ya si wi asen so se be prejudice enyini di etim de nipa konse do sa na nkanya mehye no na so ya na eduru mebi ho no nti se wo chen Dr. Silas ne ya amane enho fan wa eduamu no budadabu ebu ne na nso se be prejudice anke hu ye se be ye na ye e maame no wo sie o maame ye o maame sie wa nkenye se ne tebia wo be sie Silas mo be sie wo just manyini wanyini wanyini mo so mo tan ma o chan mo pani pa so nyi o nti on wa ya Chris de hu ado bi bizam na na me birthday so my do me ntiase da bra be me hu so na o ti nam sa na o so birthday na ho na o ti nti obi anti manye bibia ma am ye hu bibia me tu bianam tu sheda wa tu sheda nti na me birthday me nka no me birthday no amu nam na wo hu da siti me na meka twa no amu na me nam ni obi bizase na omra sama de hu se wo du be me wo hu da no amu na me nam me nka nkyerɛ nso ne na na kyese bo su ye no amu na wonti me nkyeme nso wo ye me hwie nya yie me na me de me date pepa na meka na do me ko ayi na ye hwa bai o kai ai ko zo mo amon ai dabi to ka ono chachen ya Grace inchina no ye na me ko bo wrong ai bo se na we de me da to me na ma dada date na kasa me kanchro enka o amekanda okay said o mo no kano ye mfa nchi akese ma o man hene ye dubu ache ne o man hene ye dubu ache ne sofo pani na menim ne din na bobi se fitifita no ai nyame nhira no nyame nhira no menim din ti ameka ke su nam kwa so woko ko bompa na wa hene ne so dampem na wo so kwada no tie dampem na se de o ya no akoda dampem je wo nyini o me kan bi nya se china no be gu so wo nyini se fresh wo se ne nepon ye ne nampon kra na no ko ba je se onya so kwaku se mi mre ye mu ye mre ti me koda aberwati abibia aboko de erade adum ti bibia aboko fo so be ma na amesa anya ni bibia to no ya na to da bi na onante otade nante ya nantu so ya na etwe no to ne dos dodo we kan koko botono koko botono be se de o ni akeka bom fo bi ba se do mo hu ne do mo ne TV so na kwa ne ba obo na amesa sorry awoko wo sei se na wote ya hu no na se na de na be so amasa so kwan ho asase ono kwan ho asase ne store ben kwan ne store ben kwan for so be marade adom ye nyina ye ho ye na ye ma otiri nkwan so nyame ya adom asande me hyeda abolai soup akokon nkwan promise nti we nya promise aya birthday bia me no aduane ma me no aduane ma ofo so o le ya manya ne Sunday ma ne mra no bia ni bi the man brother be na kwa ne Sunday ya wada ko ye de man be so obi aso na man so obi aso me won fa se tepoku o di birthday me won fa se tepoku na man for birthday akade atepoku adi awaye efiri ho sa record obi anti breaking won fa se tepoku obi aso nti be obi amia icha me won fa se record obi breaking ai friends abudi abemu nyina de nyina na ai friends ai Lutaken o mu nyina do mo sa shomubo birthday ni do say ya what do dia no nipa be 4 de etimi bom si o sports o nipa be 3 dia na 2 na newsroom was so timi bom be de on so no ya na ye nti o monka of course yakopon ya adoma
me yan kwan ne mutu ama wate se rere kwan so a so ni se onu aba de me nsa no rere so kra de me nkwan me pepa me rere kwan ama Nyankopon ya adoma se won pe no Sunday na da o pe no de ka kire me me ye de aba ha se no do be hwa no nhwa se your birthday na won kam ye nya aduane ma wa na obi birthday so na be ka se ye family adwuma me di bia eno ye wa se mo enti me de be ba am wadi o so da ben Monday o ka na me da date ni nyamai e do be kan se sia menka no ba fa hu Oba kasa me family bia me be ba go ba fa hu me fa ho enti me di dwane gu ye ni di akire me di dwane gu ho enti me ye nkwan kama de abronti kwa koma to Awurade ma nkoso ne enka nkwa wa abrabom no ma onyi cha hoden ne apomoden so ewo mu na se ne Nyankopon asiesie no wonfa nyansa ne nimdie no mo na enka won se be ya da ne da no obetimi ede bia boa foforo na wanya bi de tenten wa abrabom nti no ye nyina yes ye do papa ye nyame enhira opiofo so be ma okay the nations anka bibia boko Awurade ayade yaw wadoma boaye wache nkwa enhira ne ne die nka ne dini na afi nsoso no enhira sonko enko emfama yesiri akore se de biara da omo se adaje na omo hwedwumadie ya na ye proud dodo fi se ne dwumadie bia so na wonya sa ankofo yi wo so nti Awurade nhira omo credit aya omo sei mama Anita hotel de na fidi ato amachia no na machia kojon kansa lewen baby obi Awurade Nyankopon hia no na accident ye chi Awurade mana hoden bio na machia ye papa adum chedua o chia kojo no anchia adum chedua so oni kojo ani ni ye ti baby obi Awurade Nyankopon hia na ne man koto temfa ya twa futu sem na ya de bia wo okay anoti kojo space say kojo space and what can he no birthday na bomo anya Gabi 1 Gabi what is that so you no so birthday oh I see o US into na ya o birthday ai into Mr. Gabi ai na so you no so birthday into no na no na si we ai oh sir nti nyame abi esi no arebo so enti Awurade nso nkoso enhia na big bro Awurade nyo kese no mo nyinche ya hodin wo si na nye anya Mr. Gabi na si we na nzan no so ne birthday ye ne Mr. Gabi US want me post the pictures in sa and you want me enwa ba na Montina why me ju wan they are no fair na no me birthday ni birthday o send na ye madwa madwa no UK onzo ni birthday be do da be just a baby son o ya mon check my wife I am so they send madwa ya for birthday no send the date no why they didn't wa ha say no mo ama and they say you aduane de send no ho no okay ya fanchi akese nkoma awofrema awofrema ne amodro se na wotwia aye no mo wo mi sia akwan se menko amodro ene awofrema na ne maame maame Dora amayade ane Cynthia na Oforisuo se de nipa ba wi ase baba obra ye na yie no esa agogo hwidim na no me de na nya asem ketwa na Oforisuo eche dwabo amodro ka sembi ebra me ko ya me ko hu ne sesen a wabo o se men kan ba me kan nipa ya de o sayeyi abrante ne fe na amodro no wabo brewo Oforisuo be ma na mbusanse no ne secret nti wo se wono ya buru kire ye ko no wo ibisi na nso se efie nko yi nti ono disco ni ade no wanko wonye bi party no ana ono so oba kuro me wasi dan fefefe sei onko trankran ni kumasi o to amodro man ko trankran da ano mawu an takraba fom da bi oba de fi wa no te wa gogo edim na wayade o ye ko ye me ko ye in fact papa ne ko na ye no abobra de baba akoko soja na enya asem ketwa ewa gogo redeem ye da busua ne nyina ase omo so omo da mase so ko jama na me bonsawa ma ye nyina ade dana ad receipt number ne ya agege o da be mi amafa me de baba chemo de nenso enya we omo sa de ma ba ko se pani so kam no ntuaka mo betu ama no so anya problem why na bro efi akura timi akopani timi why kata jobe manaka okay yakọ yanimten na yehwe medical culture say obi ani wa wapa futuro ani atenatene ho debi
na de otwa sanu pempi ya no nim se na chi achia eno te na futu sem o ye de ebra se wodofo eduru baabi atwe ho afiri nipa ho na seti ameka za twe ho firi nipa no ho ne se enipa bi wo ho a waye na adwene se wo hia wo mu a eno bema waba ne nchen enipa bi wo a no afa wo sapofunu enu obi wo ho a eduru baabi ada hia dam no a ne ho akire no eduru baabi enipa bi wo no aye seka kutiri se de ano ne nam no bi eni hode a na wapodi akutiri kuta ho na watumi adi atwa ade anu tina meka akire se eduru baabi atwe ho afafiri nipa ho orofo de ntia meka sane se wobi wo hia wo mu a onfra udabiara da na mwa no so wo hia de afiri ho no eduru baabi anu adan sapofunu eduru baabi anu adan sika kutiri eduru baabi a won hyeda mfa wo anya hwe enkuru tudwuma enti ena saa bre no obehia wo anu tina meka akiro se twe ho afafiri nipa ho de duru baabi a hyebre sesafo eni nhira ewura ene krupo twedi ampon orofo nipa bi wa obehia wo agise yi abawo enipa bi wa obehia wo a agise wo besi ni krunwoma enipa bi obehia wo a agise obewa wo agya se de be ya yiye no ye benya gya ede aso orofo nipa bi wa obehia wo a agise adwuma funu no de ma wo ayo ansa na wo hia wo mu a eduru baabi asa adidie bekoso a ana se adie bi be ma wo so abrabo akonkan no eno de won fra wo da biara da eno tina meka cho se eduru baabi mpempi no ya atwe ho afafiri nipa ho etiana nwumre mafutu amede ma odede bi ne se wo twe ho afiri nipa ho no me hye wo nkura se ebeduru baabi wo beye sabe ebeduru baabi no wa ba na wo beye no emfaso pi ene beba wo so fa hye otrim sa enya da bia na ado nsa be hye odamri fam amia mo beye nkuru tudwuma dabi ada enu time ka kira wo se dabi no wo so be kwa akoye dufoche dabi no ye behia na wo da hia dem no emfaso beba wo so pa enu time me papa me ka kira se eduru baabi ya hyeda suro nipa eduru baabi a enipa sunu omo ewomu no eduru baabi a hyeda suro efrise se wanhwe ye wodu beye nkuru tudwuma ne nkuru tu na gi no empokura upira wanhwe ya omfi ukura eno ti ma me papa futu se ma me de ma ono se eduru baabi a hwe nipa yie na dabi no wo so se ohwe abrabo kura ho yie na se moja edi mu afurusane na se wanko wumpofiri mu a me maame afia aboahema ne ka sa asemi wo se ya hwe ho yie na dabi no ye behia obaabi na baabi e behia no be pagya ni monyama se wanto obo na ko wumpofiri mu dia ene ewe nyina entumi emmam eno ti me ka tro se hwe abrabo yie no wanko wumpofiri mu wo nyankopon ewo ne pa bi ma wo ebeye kakra bi na busuo behia wo ebe kakra adwuma behia wo na wo hia wo mu a won kanko ne wo mpagya ebe ma afoforo bi a na wo fa nkuru tudwuma no wo muso behu wo fere dabi eye me modofo pa se Yaw Aboagye Oforisuo nintin Oforisuo omuna samoa Fosu edase ensanche atifu bim na menchia miami Kofi Osu o Germany Kofi bebia obi a wo hwe omo ana ye che omo nya no Kofi Fosu ya na omo pon adwuma ba sa omo entertainment pa ene Asem Mpe Nipa ti Kofi Osu o Germany nshute ni de hye no Fosu ta na da no ne ma me de ne birthday a omo ame ko be bo ano no ano de wo ntimi kusina ne Kofi bebia obi a menwa nya menhia Ofosu oba ma won se e ka Asem Mpe se wan hwe ya se obi ape bakwasi ago obi aso mpe na wo sa kasa no so wan hwe ya bakwa kwadane sa ana enfanto ho so se sebe wase wo wiase eduru mebi nipa bi wo wiase a makasa Asem se nipa ba ko na mabusua sorry ana manwafo sorry enuti eduru mebi antoto ho ase ntoto ho ade ncheche because ebeduru mebi no na busua hia Yanama ya henfo ya no omubo nsa hone ade bi ye classmate bi nso ye namfofo aye hyehia omo baabi enso ne ukohu na yiase a ukoto na se ogbo mu ase because ni ho hia mabusua eti sase mo ya na ye ka obi ti baabi ti ni suo
asa nipa no wabu no ho sesebe wabu no abo mfiase wono de onye obi ya dabi wo be hia dabi de se wo be hia dabi agina wa wo so fo so du mebi antoto ho ase o adwumam efia wotim obro no a wote so ukrom antoto ho ase yenua bi kan ye pani bi emre bi o kan sase ma gintra wo se me de me bo me din ho ban o kan sase mo eduru mre bi a wo behwe adwuma ye ya yete ye wo be no obi ato no ho adensesa no wa ye no ho basa abonte kura no gina ho sebi mpredwasa wo yi ni hwinim wadidi awie na ne nsai hihye nanum ni adabi anya ho saa na nipa bi hu hiawo adwuma hu hiawo efia wo firi mu no efia wo nipa titiri pa wo but one na wajeja ho saa se wo ye saa wa ha wabusua wo ye saa wa ha nuanom akwantu a watuo ne nkojeja ho na ye baabi de hye jeja ho saa de ye kan nyina no fo so se babom na watima ye ne asem no yofo ma nipa respect we gina wa so anya ho saa ema wadwe nkyere wo se akachi etu de emfa wonye hwe ofo so nkrofo bi a wokọ gato ana akọ nsadwaase a ohwe ne life na de adu no hu se enkoyie etu wo chese wo disappointing na busua ye onipa bebre ho no fo so adwuma na omo ye onipa bebre ho na omo ye nipa bia na omo ye nipa titiriw ewo mabusuam nanso baabi ode ne ho kɔhyɛ no wono ankasa reading ne ho sɛ de adri de akachi abusua hia me bi wo boa ɛyɛ wankasa nkasa ye wonipa bebre ne ye bo omudin ɛka asɛm ɔmo ka ɔmo history na so ɔmo ka ɔmo ahyase a na ɔmo wɔ baabi a na enkoyie ba ɔmo sinkete sɛ me mabusua ho hia me na dwuma mu kura so behia me na ɔmo wɔ boss ayɛ na ɔmo bo nipa a ɛhyɛ ɔmo ase ye ɔmo hu ɔmo a ɔmo koto yani aye papa ye bibia ye nua ye bibia very foster se bia obetra ha ne wo ka bebie kwa ofa so enne sebo ama nipa nsa bebre kona no a ne chese nye yize sa se o se ska ofom enche bia ne ye nia ye difo efense same difo same obetra ha o kasa kwa ofa so a enne se nyankopon nom ne kra de ode adom no wo hwe bebia ne wo firi na nnei o kan ne nipa bebre eti ni so ofosu entra wonye wadwen sa akachi na nipa ho behia wo wabusua behia wo wadwuma behia wo ye nipa bi ho no wadwuma ofiri mu ko ye no sebi adwuma na say to play efra brochire edan eba ba hwe nipa nse broni no tama na wo madwuma na wo boa me entende wo hia me sa be fa wakọ ye nipa bu adwuma bim a wagya akọkyerɛ fie ne boss wo pa na kyɛw se me hia wo eti manipa ho hia ne behia wo a ejira wo nipa no so wonne ya wo beye ofosuo ye hwe sa no mani omo tin sadwaase omo madwe se no makachi into on the aye nda jiri wo se no dabi ma wadwe no ayi emra fom ne try say wo ya busua agapade wo ye wodehye wo ya busua wo ya nuafo yi eti entra ho nka se wadwe nkyerɛ wo se asɛya wie ɛyɛ da ya ebehia wo dabi. Okay, and to Potokasa and Becca says, stay away from people who ignore you until they need you. And to know it do baby, ya shini pay the nation's anchor. Yeah, very young good point. And the answer ni adia be mood na nkomonimo na topic ne ya yetu do kan block phone na ma say nya ne ye na ayete say yentwe ye ho mfiri nkofo a bibinti no mo ne ye nenam a very powerful message. Also, nipa bia wo hye ne nso wo abrabom na eboa wo. Etumire bia onipa bia nipa hia wo because of ne awutumi ye ana ne awo nti no ye very careful. Yaw abrabom no obi hia wo because of said ye wote a problem. Enti try said bia obi be hia wo say di otie bia me penesa sangofo ne select wo more life. Enti checkwe papa no momu koto kokofuo kakraka na wo bedo no na wo hia sekan because onim se sekan na betima ma watima do kokoo yase ama afuo na tima bana so doso enti sam na sekan wo hia no tiska okoto na sekan nim se maba odifuo bi best farmer bi nje enti se ya na meye wode ne ye afuo asekan ni hika aketo wo frɛ ne sekan nkuri sekan ya wado kokoo ama papa ya ye atimi asi na boro san na fe de sa sekan no obi mpa boate ya de ni ko hyegem mfaso amma ne so David da sere so
David hyɛ atade baako pɛ bi ɛnam sɛ na nya atade ne fɛ no wɔhyɛ na emom paa na no wɔpɛ sɛ ɔhyɛ saa atade ne nti no ebire duru so onya ntade ɛfɛ sika baayɛ ahotɔ baayɛ no saa atade no wɔde kɔ sign dan bi mu wɔyɛ da yi dan ma atade no ɛde ne sim sɛ da biara da mɛde bɛyɛ nkae duma kyɛ sɛ wie wɔ ne mɛdi ne yie nti ɛwɔ abrabɔ mu no onipa wɔdɔ sɛ deɛ wotie bia no wɔyɛ very powerful than nea ɔdɔ biribi nti but yansu abrabɔ mu biribi tifoɔ nko a ne asɛlɛtɔ mu na ɔmo nam wiase biribi ntifoɔ nko a Ofalumba me ho program no mani agye sɛ ɛnu nti no abɛn ofalumba di kyina so mpase ma nya adwuma wɔ ha biem na TV bi amfo wɔ ba biem a ogidi sɛ nipa wɔ kɔ kwasɛm biem obi ka kyerɛ wo sɛ sɛdeɛ wusi di udwuma sɛdeɛ osi ya wo nkwan di bɛma no ɔno ti no wo deɛ wo nkwan nkwan di na me ware ho enti kobusa sɛ kyina sɛ accident bi aba na nsa ne ntimi mmɔ nkwan biem a are you going to last or are you going to stay for long bibi besi Edia na afutuo bi se ba ye de ka kire ye ho se ya hwehwe nipa wodo se de awudie bia onipa wonya 1 or 2 reason a ode do no se adekuro ndi ho nipa koro otwene ho kɔ madam fere me hunu na me kon do ntwabie enti akine kɔ ba se wo se wo nom nsa bia ma wuni adamfo akɔwe do beto amama di nti na me ne nam enti akine kɔ ba se wuntimi ntomani ni bia ma wuni adamfo akwawe dia mepabosia no ode mame edi agoba se wuntimi mabosia bia ma wuni adamfo na se ye wosa ankofo we twa ye huhia dia den na abrabo a ye boye ye save enti onipa wo hia obibi nti no ya no wahwe ne ye na nkwansen hene no kokoto se kan a ode dwa na ndwie no esevu atitirifo bebre wo man Ghana mu firi se obekọ na nkwase dem na aboa no ho ne ye twitwa ama ho ye kunu no ye de se kan koro no a ye twitwa de se kan koro no a nanso atitirifo nyina de disekan yinsa no anso bire bidu na sekan na be sekan nkura enimfa so biem nkura na didi agro saa na nipa atade ye hyete onipa woto atade sa atade we ye mefe no unse se ye dada pe ode pepa form ba ne okasa atade we me honhum wo mepe no ye dada kro bobogu o trogu na ye ne ya edida bia serete namfo o honhum wo mu omo fam ho otisi wanya asem a wote yaw nya adamfo a wate wasem nyamu no ubosa afere wasa ya asem no tantantan wakonya accident bibi asi ubosi aso ono de opredodo saa na wote ya pam wo fra adwumam wosesa mekase ye bepam no nzo ya adamfo oyira ja wose wose de ote de oba ni ja de be ja no ya adamfo saa nkofo ne ba bibi ndi ba ni oba se wodo ufra komam no otisi ase oyira ja wa ne first oh sadi omudie o we dia menene be kasa omunsa nkamum adwempa ni di kan first ni oba se odo opeso o kan we part of you no otisi ayi wadi afraduma oh sadi osi ye adwuma de we dia dia nko a we dia yangada nipa ne ne panyin nko kasa e bia obesa afa ne biem bra kwaku wa manoni awurade nyankopon nhia no saa yonko ni bi ne efra o ma yonko omna heda ba nipa bra bum so mbabuo nipa ne natu anamo akwache diawo se ye bobre ya ni kakra yatie ye hunu se ye wosa anamfo ni bia ye nwane ntem because ebire bi beba se ni ho bie ma ye wonkofo bi ya wo be ko okuroma yie omunyina di wachie ne ne ye tonse gu table so omu wi bifufuo woso wotua no watua na ya ne fe no wo boje so da kina eye adwuma no wonim se one day otena so abebo ni di onim se wote so de be kira ne yere se madam fo pa nie enu nti no ye proud otetalo ho za no ekine ko basi wa breki adwuma we kura se o kemi ko ya farms no wonte nka bia be ne se hia no no wa hia sa akwa no ne ne bakwa yi ase ko betwam no wa friends ya adwuma eduwa humi na wukwe waka unia ne hu na na se obi fra me ha na wo te ne ho ano no ya hwehwe namfo mu do ye fra komam omu de asam to omu gina ukura uni idea no otimi kokko hwehwe obi wetima be so sa ha no de ama unya sa namfo ndi wa abrabom a ukokko wanimu amane mu no omu soli gina ma na emu omu ba bibi nti no you're very careful, no me dangerous. Okay, Abriwatia. Of also, Bema, me da se papa payena. Ewi asiye woni pebi no mo ho a abribia no opese odana o te se bede na odewo esoa won niema ewo ho hiehia bremo na se onya ba obede ni wie na wode won niema egum wie na niema no nya bedru ba bia ewo se edru ewo wa aboboa no ana se wa fiefie mu a ehwa na wo ba be ka cha wo se ohun ni mfaso bia enti no wa no wotena bia na se wo dabre wa wie ye ani sumina so
ye wo nipa dodo na ewo ho a kan tete se ye kwafuo mu a bode ba na haban ni bi na ya na yetie na ya na bode ba nso so no eya na haban no ehiama ne se obetimi dia kata ne ho na owia ya chese betimi ahina ma bode ba na nkasa ewuo no ebetimi abo ne ho ba sanso ne nso dodo nso so ebetimi abo ne ho ba se be ya engusu ne no so enkom no na so nipa da sene enwene sa bode ba ne ho no akote na haban no de aboka hire e de asoa ne niema emodu se be ya ne tira se entimi enhyehe no wonyanya ahoto e de bewie efie pe ubehu afe na sumina so na se kwanche baabi na yato no e de atwene ye wasa nipa ne bi e woyemu sometimes ohia ye ne a na ya na wo ye dey ohwehwe ye kira kwan ye wo emanum pi wo ho a na ye kasai no emanum bi wo ho a wone wonum akwa so wayizi wonum awie na wo madampi wonum e de agu baabi e wo mu a on pesa obey committed e wo relationship o pesa won ne build ne ho sanso na ma bi nsotie emema bi wo ho a wafa wonum se ahohia dem no na obefre sa mema no sanso so na bi won so ahohia dem no na mema no so obefre sa wo ba no ne be mayo asori no e ho no kai se oh se ma me yebo akrampo mre bi atwam no mene ne kekan yo ana se mene ne kwhye so ba ko bi ma mpa mfie ni nti de ma me nkwhye bi ana obepene na wasa bebo so ahwe se befa sanso so na ya na ema ne bi nsotie na me ho akiri mi a me ni sika me boyfriend ono de nani ato no so se wodo no wawie ni samu akone aduwan fa na nya hwekọ hu se girlfriend foforo bi sa batanchen no yo no kra de se wo ye ni serious girlfriend no afe na no woto mi ka kohwehwe nipa na wo se ne peya na wo bo no na ofa ne se wo ye jimifo wanfi no afe na no kohwehwe na kira kwan ye wo nipa bi wo ho a woni ne ye adwuma on value central adwuma bi wo ho a ofo so be ma woni ne ye adwuma akatua kro de be ma wo no na akwakoda ne boachi bidin wo be hu so betimi aye adwuma so many months Oba santimantem asen I can tell you vividly say ebia ya adwuma besa more than 3 months 6 months yentua won mo ka gobu ho ne namusa na jesa wo kwa ketua kra ye mfa ma no so se nipa ni free wa na se nipa foforo beba no obekire ni se jese kradokro ne de chito na edidi afe no osa be hwe kira kwan ye de ni betimi ache mo filling stations ahodo na se fuel stations ahodo wonu ma omu ye adwuma e wo ho no wo mu solia na jo amrobes to omu so sa ebi wa security personnel sei amrobes ni wonu edi nkan kire so wonu akasa de ne kwa atwa so bi okrapa na ne nan ya bo ne tuo bi wo so ane ya bono no na ya yi eso ni nya adwuma wura onfa ne se ne hu hia adawo ni wona obehu so ba be hye na nemu no nim se ufiri ho a obi beba nipa beba be hye na nemu obeya ni matroka obedi ni sika obe na kaka de one friend ni so anasa won kire obo bi ama no afe na no wo be fe ne se me yire that day sambe wa me emema bi blofo me bi so bi blofo mema so adwuma yefo bi mpanyimfo anasa nkwada ne bi so no blofo empanyimfo ofa o madwuma so afe wo twe ne ho se ma me nkwa bi obefre me afe okwatena ho aye mfre ne biam na afe na obehu se me ye di nkwada asem wo mbla no ebia no obi nso so ahyeda nemu eto fo so be ma asetena ni abrabom no ye woni pasa e wo ho ne no e na ye ka kire na anwumrai se me so so hu obi sa e ya na wanya emi contenta wo na no no adwane de free se ni pakoro no ho because ono ada wo hia wo nko ano e na obefre wo ada obekwa ho hia mu no e na sabi obedwene e ho se da bi mame ye bo wo Oforisuo wo ntima me frɛ na bia menya 1 cedi ana 2 cedi e bia me ho be ye hye ada se bia obetimi bibi di ama me ansa no afrɛ wo a Mr. try to avoid those who avoid you or ignore you. That's in terms of their need in kwano and a one so here what dear me pacho cho ho free say ni pakro no ho na sa nioma when your first obema e ya na e ba ya brabom said de be ya yankasa no so ye besua kwan ya e befa so e jan niema ni nipa bi mo amoma free ya brabom akọ e nipa bi wo ho a wo ba ya brabom e fonso bi e be ye wa brabom ni asetene mu no ye sua nyansa na se nyansa sua bi wo ho a ye nya de free mu nte no mesra so bi di bi edi wa susumane nyawo ya let it go release the person from your heart na hwe de nyankopon na say di pakro na do ahye wo de na hye wo mu no Reverend Yaw Osei say me so jani mu mane nko wo jani mu na fe na ebie kwan mu na yaw na ewo mu ni nyina efiri mu afe kwan bedam na ennepa ahodo ye wo se
fa so eba no esan say yaw na si kwan nti no wo gyan mu afi na ne mapa enhira yedie ede eniem ebetimi abo wa brabo man puntu abem no afi na ebe nti for so beba yenhwe me se hu obi a one person no besra twon ho ene ne nsere de opese wo ne wo sere no ene ne nsere onipa opese wo ne obo no ene ne mo wade na se be ma no hwe won san no biem wo twempra so many years kwa wade no a wo se kakra wo tete ho 12 years 8 years besro penai bia anu ohale na dwane if he says nipa kro no wo pewo edu hwamo se be ya wo so no be kwa wo hiahiam kase mu pa a che ne de wo mu fi se won kokora bremu anasa wo mle wabom no enya de obeka se bia wo ye na kono biem anasa bibi sente no ye hwe ne ye fa nyansaso bi mfre ne afutu sem a wo de abai mu meda se papa okay ekoba no sanu a ya na de de no eduru ho a omfrew de mu ode pa no omfrew de biada enu nti na me se hwe sa nipa no yie kurutudwuma adwuma funku a eni duru sa abre no opeso no ye odofo ye hwe sa nipa no yie wate hwe sa afo no yie a ne ye hye sapom nsu ne ye hye ho den a nyankopon ho kwan se obi osoro fence edemawo 0551 now 31 0551 now 31 0548 now 31 0548 now 31 hello Oforisuo beme yey brayima o fa se akisi ni se sugar kwa ni kai enena bitime yeti onzu ora won ye Oforisuo ma mentia aye mrante hele fofa oba aye nana ya Aboagye AK Baron 1 Oforisuo tebe 24 sigirigi sagara sigirigi ebo yin ti ehim obo yo ni pedo na ti we so a oni nanti a on te so ya fa so kiri so obefro bia no be bisa wade obefro bia no de ne ho atere no na wo de wo frɛ no kura so hia de on de so woni bi da bia wo na otoma ni bi no falumba ta se bia me de papa sabi peni so se Aboagye de ni sentia o de tumi de ko pema wade so yo ni pedo okwa oba o se ni tunti e na ne kofo oba no na mpese bi se ne tuni ni ho okonya se that you try to na say you pedo if you tell by your dog ba fra kumam you pete bi ni e wonu hu ti ene e do no akisi ni makra no okay hello Oforisuo beme yey enkuma ne die ni tonga na bring Mr. Enoch Keke na 1 ba kupe bozo rama na menja wonu apamfo nyina me tiamta po mo na samwa pa na kakra me de kan wode no ho ne se ade bi a wo ye ni no bi ahwe wo su yi na hu be hia ma abusia asem na waka no emu do pa awon se nipa bi a woni ne de wani ma wototo abrabo asi obi aya ade bi enne woni mba bi abrabo de be du 20 onye ne ho ade a waje ne nne na asem we ekomo mo de social media edi abo obozo be ma emaya ne nketesi o masi so no fashion yemo mu yino social media ngoni satina be ma papa bi be fi so ma do wale no akwa ko hwe ni video ama wa reject na nko onye ne oyi nti uni me de wani mtina nti ade bi a post up social media bi a you very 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 careful na tina bi one pound sanction oni wo so me da se okay hello baby afrefre udin kada che wadaro ma ka obema one so kakra man Ofonso bema midiani sibuda de midodu de kono semie okay Ofonso bema ma mfa kunya we sumo mu ne duma pa duma santuma ne ejusuma ne obi biara o ti o tamre Ofonso bema mitia ne nation uncle tiane ma mi pa mitin ne karam die Ofonso Ofonso atama da to apasu Asem Kesiye ade so kana edu tambe na man Sompa man tumonka bi ya ya me Ofonso be matia sunkalu abaifo ni ba hene hello baby afrefre udin so udin ya Aboagye so ya oyenti o yo paso to me ye ni so Sompa na Osei Aboagye so mo ye edmo asmantena e so mo ke
ya pa ibu hare ne ti wani na da wuri biya don zai sai ta ya ko inshamu kwa ni ko ya kwa mo ya mai ya ko inshamu kwa da masu okay hello baby afrefre odi katachi Oforisuo beme ye bia ne ko ja adima boso ba me kasa si ya mo ase okay abredia se me kasa ya pon aduma ba ya ntie mu a nko tie ba bia bia mu ne sira mo pa ne aduma pa mo bo ama santima ne gana mai ena futu se me de nke ya simechi ba me ba ti bi kakra se yen hwe ye hu ye ntini ta won de ya bi bisiri ye ho an obi atwe ya ba won kin ni shamu pa ni aduma pa mo bo etia ofalinda ene abijafo ni mina okay ye hello baby afrefre odi obapa Ashe family zime kasa free Jacobo yenti obapa Bacho mo program de bia ni me bia ni tebi pa because of my boss mo koso nya adwuma de mo asante na ya mi share mo okay hello ko problema baby afrefre odi katachi we ode share ba compare kwa bana ablo concept adofia na me biki okay yenti o ayi me chia woni wa biafo ene ayi me so ene nsema na mu bre mu dia to ye mi asemo oni nipa ya dia nipa pese ebu kwasia anaso onyamfa so bebre funu ho so ba ono mu pese ono no ne ho bechire no kakra eni nipa bebre na esan ya nipa bebre na anam nenso kakra bedi wo ho a no pe hosen ebi ne ho dia na wa yuama animle yankopon ka mo na wo nhira mo na omama ho de na mo ntwinfa afutu mle na yenso a ye maburu na yaba no yenfa bi entwie enfo moni na mi eduma me da mase no okay hello baby afrefre odi oba Ashe good evening majo so maame ayi dem ka shele dem mo mo sem so pa o obi a menene tunaye do se me fini pa ko anchen nenso wo sho wa mo wo bono ne ho sho wa na wa friend bra de se mame adwuma hu hi akra na wa fro se bra be te adwuma hu ko a wo ya den so na ni nso yo ya mani bi ni nso ntene de moya de me da mo se pa no futu o de amaye mi sure mo pa okay hello Nti fosuo ye fosuo pizarro ni do kinkersu no okay yenti o na fosuo metia no apamfo ne adwuma so mo ye ma so party wiarefo ne atifo ira na fosuo adaro ma no fa kwenye so na mentia ofeso mahene nana jamana kenten to so mienu ode ne tia me kwaku pani kase ne tia wana bi ni wafutua abrana do no bia no de maye ko po to pani fo inkwam na ofosuo na so waka no san se wi asia e woni ya woni pebinu mo ha abribia ono nya no na ofrewo na edu babia na ahokyere ene abenedi ene hye na bia obehu se ha na ode abra bobefa ebesimi ya na edinti no ipebi ho na odidi na ase sewne nete segmedi bia oni ni die no na afa sa akwan no so no na ode yesa ni ma bitiawo sanse edu babi ofoso ye kasa obi no obi ye adwuma nanso nipa no kwa onye bi kura ne ho na mfa no se adwuma wura be fafo se wo frɛ gusa se asimasi umma adwuma be na nsani na de na eto wo no nya de nipa bi ye sa de no na be hu so mu ye sa nso so wo fafo afrɛ wo na bia customers na wo crowd ne ye adwuma no customers ne ba ye ta gusa wudi no na fedie na wo ko hia no e ko basa e se sa fo ni hwe hu fu so ne ye adwuma na ta to renten bi to a nya de o be fiu to ho so le da masini mo futu ada na da mo so bizarre thing as me am the other day. Okay, your last caller. Hello. Hello, police yo be ma. Yeah. Maju so buru katachi.
Radin Chira, come for Nana Omona Samwane, Opelumba, and Abretia, the same kind of Naja, Yakomate. The Catapri of Boasi, Chiro, Yomiambra, Kubu, Amanda Center. You marry as a man, Mokano, Radi, Winchiramupa. Guys, you need to go away. It's idea, and yet, and we do a man. Yeah, and yet, no, brother, but I never use your money, but I did fun about the home. Oh, the Panama was of your viewer. And then you could share a sofa for Brava, but not only a cousin. Yes, you know, Ubia, you young people with Nipa and ordinary Juma. The better Yame, or boss, or any other as a crown. But now I said, you know, you know, Mumma, you put the penny on Uncle and Nadia, when you can hear. The Nipa, young men will be young woman near Sani Pano, whom we on Pone Conqueror. So I said, go who ye. When Nipa, when Nadia, a yaw, better was a brand, no one's baby. Sani Pano knows it when an auntie, and you made a riding come home. So that the director, Jensen, and Brandy and the Buffer. Now I had the Aboagye Aboagye riding Siam. okay, Hanya do a friend in our base here. I want to form you for Gene, say, or mobile project here. Na nana ba kono te abruchi mem. Enu ti Ghana man no e na ehwe adwuma ni nyina so. Na ode ne ho hye adwuma nim. Ye na adwene se obeboa na adwuma na kontem efiri se abruchi ni no ka kyen se so wie dan no ne ode masukufo haya. Ono no obema na tena no. Enu ti mesi adwuma kura no oyibi. Blog anu opagya cement anu oyibi. Isi dani wie ya. Waje dan na firi ni nsem. Safu nam si ayenhwe ho yi wo ho na hwe ho yi wo ho na se ka wo ankasa ukoye walatu asabia ka brabo konkai edema ho eno tipoto kasa ne beka cho say stay away from people who ignore you until they need you eno ti yenhye sa no so se yenhye sa no so ni hunu sa de a abrabo betumi apem akonkai ede aman Medical catcher, we are smiling as you to bath where boyan tabamu, yenam sro, yesai enam from, and untino or man for the duanua, so Asem Mpe Nipa, as is a poor man Timmy who was said, and no more the beday no mujidia, near Penapomasi bre, near the Amawon, and Utido Bano and Yatnase. Na medical catcher will be a say, answer Nabos Abuata Tiawoka Shuno, or Namabasu. Okotoso krama usipataso nyo ono na foye obi ne man so edinisi ho adwumakuo bi adawuruma ena Sompa Asem Mpe Nipa freedom so ko no ndu so yetumi edebrew yeko computer so adwedie emrazisia. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris Beef's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris Beef's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris Beef's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris Beef's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris Beef's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris Beef's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Cinema no do to oba me tini kura so wa ayo senior me dey ade adan ke ba product I am me ti de bia me na no mu no chef dan ke ba product we dan extra we wonu ma wa ho tutu ni na e be jai senior na me sisi ni so me sisi o e na o se no problem there senior o se dan proke okay sa wonu dan proke a okay sisi ya we ni na e be jai sa we dey ya me sha mo njo ba ke friend dan ke ba tonic wonu ma bi mi npa na se na mtimi ni na na mtimi dan so mi ni e bi no me no o chale me taibo pa sa no si a dan fight okay na so koko ya bi betana me so ma me je me ho enje me ja me na mo ja nko na afi esefifi me to ntimi kura amfa me to ntana se
nanso me sia dan fight okay aboa me pa yini na from my team madam ho sine everybody has started to boy Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara wo ni mfie dumienu entumi num bi ubenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA adjebye die nkrato yi atu Brakasa ya duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hiye pa enye brakasa nko nuaba ne nhaban bi te se kwunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ye Precare natural powder CC nipadua na abakwa ahodo no ho ban afrimpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne enwumre anafa enkodate de ma baako woni suhie yeti anopa ne anwumre wobra wadidi awie obenya Precare natural powder to King's Walk Heba Nana Boache Heba ne Rapash Heba Accra Little George Waterma Community 5 PFA Pharmacy Kolinak Heba Freddie Mains Kumasi Benyak Pharmacy Nimdie Heba Takrade Mose Pharmacy ne Green Light Pharmacy Sunyane Cash and Carry Supermarket Becky Frank Techiman Alaji Kumbila Tamale Sewa Heba Asante Mampong Gapson Pharmacy Koforidua Etufo mfre 0550 19 15 14 Precare natural powder aduane san yedro FD ahwehwe sankrato emu agiatum ke ya kwa yanim tede oba no nya atrase ma mememo akwa aba cheja bata pampom te sen akopa do me ho ma medin de sen che frame obo afiabo ye fe wa fiabo acha se wo den ma me firi hin na baaye acha mfiri kuna acha wakosam ne say kuna acha na say no ye ka kuna asem wa wakosam ne say awde abeda ye say enkom a acha wakosam ne say me ba panyin na owo opapa de no kwa abrochiri na ebesi sabre nyina maintain nka mera na maintain nka no so me frɛ na won ka hwe efi January ba nyina maintain nka nti na no me ho na Sompa fo no ba eho na me ma adwen sem be ka kire wo no me ka kire no se ne sa ne tie dia me famra na me de aba oba ne din de sen efra ne ya asafo a wakwa abrochire mfie se ni okọ no 13 years se 37 na wonte ne nka ba chan no papa no be fa ne koye ne we papa no so wo hobi no papa nda so ware ba cho da bi oni anya no papa no frɛ o da bi woni papa ne ntem te say sabre papa ne the first no na me frɛ no ba say ono so frɛ na wunya no ekɔ onfa ana se wo frɛ no enkokora ne number no every me phone no so timinya no ana me ba no so every January ba nyina wasesa ne ayi no wo frɛ na answer machine na afa adadi asem na esu no ba ne ntem ba cho bibiansi me ne ntem ofri me nche 4 years nti no ne papa ne ti wa Accra na me ti se omoko onya 13 years na me ti se omoko sata mo obefa no ekwa be ne die be ne sie ma papa ne ti beti akoda no ba cho na me ne me bra na ti Accra ho nti me ne no wo ye no ana o se kwahuni do ma me nware no ana ogu awade no nti me de me ba ne ba ye kurom no onya 4 years no o se o ma me ba ne ntena ho to ba be fa na ade akọ na o be fa no ko nti onya 8 years no ana me ko ho me kwa na akra ne de su di machi na papa ne se o ma ne emma na me bai nti me ti an se onya 13 years me ti an se o moko abrochire ho obra no so ma nware kwawni na wo ye die ni acha me ya santini asi nyina ya kamfo ekwa be ne ba fa so a unwia be ma ne so ma nware kwawni se ono obi wo hwa na odi ukonkran se botaye bi kusua adwuma obi da bi obi fa me kwatena ne nchai se koye dai se na meton ayi banchi ne ayi kwadu eman na ade fam konyem ye
Yes, sir. And to when you're so fast, send when you're so fast, one as walk on him, dear. As I know, but can't want them. It's a cobasa, no, you say no, Ukun or Jay, one a share my way. Or Jay. Or no one, the share me, mamma, we and maybe I wouldn't have a back. To me, do so more by 2 grand, or no one has a buy, or no, we are more buy, but 2 needing. Come. That's fine. It's over walk, Nano. What's our call back to Grabim? That's fine. Tibani di V9 or better no. Or better no, a boko, and I said to my mention by him. Or see all my interim channel, all my bosses, and to a better man, or tin. Now they couldn't for bosses. I say, with you, no, couldn't want some with him. Oh, my master, I will be a won't feel 9 years. I couldn't Kasuku. Yes, sir. That's fine. So Baba woo Kurumua, Kunasuku. I ask some. They say one to ban and Kakura. That's your dad. It's also what they said 37 years. That's fine. Who couldn't know so in the number? Number 1 numbers were free me phone. So, she said, banana or no. Fine. It is so far as Siano. Who couldn't bush you for Uko Krum Hopin, who couldn't no corning chipping. Make una busia for no money now a crow. First I'm the can take what I question. Nebla penny fear and amity. Nebra no horses here. Nebra no ho. And yet one fear Obanini. Passion. Or Crubes country bay. US no. The picture what the mouth bay. I'm found me no Facebook near chain. No Facebook ramo train. And you say a current picture pa. A current picture anti a behunachila quay. True. On what dear? While it's Spain and then our me answer. Antka Ukraka, who none of my cababua. Mamma, a cocoa basse ca Wawumi and Saint Coba Fowl, and I got it to none of my cape. Chan Kameko. I was so full. Trey Kakra, ye Bassi Siawati. Ye no do for some counseling center and Christian Commombra. Na ye who quampa ye befa so. Na ye who bano. Ukunu and one crank quandie. It trazy fast outside the wa. A bebuapa. O do for some counseling center out of young commercial and Bobuano. A honey Jacko Corner so na Jacko Corner so they say. Or of Obi or who ye Juma in Koye or Tonwa Yento. Drew baby wadani bruwa ne botono ope gumu no na efifirigu eye de be ya efiemu sensemu drew baby a no me bi obi aka to wabrabo so nanso so ni da so ho eni da so no wo he eye manhia he boboa no odi for some prayer counseling center ono ene betwa mu akwankere na ho atopa panipa memo akwaba Oforisuo bema ye joso bibi aboko de adom Odi for Samuel yam fancha kase free odi for Samuel so ye se wo che obi biara omo anano omo ba ya omo no ma omo de ba ye sebe enama akwanche so enya ono na ho den e nyankopon akwanche trudo ma enoma ekoye ma wo mo a enne omo bosi hehe ye che obi bia eno na ye kan fam obi ase ade e friend na so den de Oforisuo wo tra ho na I was just say what town na so dem ye na maya obere na wiase na ewo no nipa ni kwa so tra ho kwa dide bia se o soro waka na wo kwaji wakwanche ban kwanche no so no ye wo mahodo bebre na opa kwanche papa ya sebe otoa enfomo a e odifo Samuel akache obibebu sase wo hemfa odifo Samuel na akache ewo menhia traffic light na se e ka menhia de a obi bia wo chinchini pincheye mo amohwe yen mo amutie yen udu kumase na so hwe menhia akrakete kwado beko oho na ye na otumfo ana se otumfo bebia na traye enti ahade woka akrakete kwa ubusanse wo emfa na man nyina nhia ye wa udu wa wonyira traffic light udu ase a filling station bi ho
wode oduru na ofre the number to dwa frɛ obu ho kora na ofre anaso oduru a no wan frɛ kora na otie kasa na ye kye kwagoduru a tietietia ma ne muso mo nkonwa no wo so pe agya ba fie na busu afie ho no di for samre wo kwaku de pese kan se wo se maami asem a wo kan ahomte na no ma we no me di mo dance se di for samre wa ye bia se obi ayira obi wo hwe wo de hia wo no maami watwafo ama na tonko am ne onya botre wia ye ne be ma no so de na ko di for samre akache no na ye kan fa mo obi bia se sa no ma we no be hwe no na bia anye kwa because maami yesesa ko di ye nanso nipa timi sesa nipa hyebre ema sebe otetofom hwe maami oti na hwe ne bai maami hu ne bai picture se maami wo kasa nyina wo sere wo so no wo sa enya kwa abosume nkuna kwantuo nenne afi na kasa maami ne badidi ma ne bidi ene hwe bebia na brabo akwakowi a wote samri maami asem wo kan ne bresam na areho ofosuo na ni nyina no bekom no na enya kwa nti ne kan fo mani pada sane bia se maami asem wo kan ebi obi tifie wo hwe ye ne de no so e kyan maami de so wote wo se okọ baabi amoa ne nti wote wo ofosuo ye kan ye wan krofo bebira omo wo amanone obi nkase fa ne ba ne bechinsem obi adwe na mom adwe bi wo wa ayi afiri wo so eno ya akwankyere enetimi masa ne pa na adwe ba wo so ofosuo wo mo adwe afifiri o maame ne o mu nwanam so akwa bi so nya wo mo o eno ma e press wo mo enye wo mo a na kebesi da wonu nwiate ya woni na ekoba mo bre munam awia so nsuom munamu onya akwa kodura brochimam ya waye yeye setam waye no ma japade ne ade nanso abonten sofo ena edide ofozo ye kwa wonu nwana tan bi wo montam bese nipa timi sesa nipa hyebre susum timi sesa nipa hyebre na wonfo wani hunti ye ka wo pa kasa grobi ne edie eya kwankyere ofoso ade wo mu nyina ya kan nyina no ni nyina wo bebo mpaye e wo mpaye bo ho ene wo akwankyere so ho do bo mpaye na de akwankyere na dai akwankyere no na no mafa bata akwankyere ne bubu sase fa e odi for some akache wo se wo de papa se wo ba no ho a wo se ene wo ba no ho a efi na ye tietie ni ye pa ma ho meka se tie se handkerchief white na hana me ba baji wo se debi because nipa kasa wato handkerchief white bra code no omiema ofoso bema abrabo mu nsem na ye ka no maka kire wo se me se baifo ye hwunsum nketo a ye soma wo mu nanso wo se no ma kya bibia eti se na obi a wotie bia no wogi woni mi di adanse se obi ani wo wiase baifo ni ne fie na utanye yie na kohia baifo a o mo ye nkura wo fie a wonni da komplementa ma be wo fie wiase na de etimi mo ya kwankere tina de bia meka twese jakoko na so awo manhia kodifu akache entra ho ade no ton ayento saase mo de bia ye ka ampa wan kasa wo normal to obi kura no the more 2 cups me so asa atechire coffee obi so ano ebe 5 bars ni nyina asa eti saa na nyame bo wo ofosu ma menka semboyi ye nama ye kobai up and down me see obi abusuam ye you friends ye yo bayi otifie wo mpe it will be better ma bariasa bresa yen kanchira ne say nipa so mesi won pa adwuma wu de bia ka chese wo brand hu na kobusan so 1 million da ho oni bi na no ye adwuma ye dai ofosu enye easy awade e kan sa awade efie bi obedu wo mese ema ewom ahofefo nko a emema wom animnyamfo nko a ebia benben bia ko school nanso sabe mpedwasa omunyina sabe omudidi o maame abosom ye wo maame no mo a wo mo samre wo mo taf aye swame idwom ha wo bedu samre ye adwi kwan ye ho atechei ye maame mutim obi wa ne banti ne wote ho o pese o fight ade ne ba etu kwan ampa wonya sika ne bi ne ba tu kwan esese ne ba na kodi ye ho awade okọ wade no ba na bona baso ne maame da so atechei mu ha ka se kwa maame soro waka kwaji akwankyere e wo manhie odifo samoyo na no na obi ni mi di nkomo na nipa ne se ne brother wo sika ne brother wo nya sa japade a wo we no enya sam kito okromu a ampa obasoma wo amisi dan ya mame ne ada na mom se wo ka kire wo se wo befo akopa de da ni nyina ne se na se ne yiro wa na se wonante edina boso ebo no
oba be ma no e picture e ba boso no already ni say ya asama ba Okamian no voso enunti nipa ne se wonte asesa the way a mebrasi ni metie the way ya sabe one me kasa kama wo frefie ya bibia nanso se dan ya misia na japade a meye no de beto so se fafa kai 1 million titizika no Asem na mi busa ni mu ye wose me se wo no obetu bebia me maame da ahomete nanso sa nipa yi na yire maame e dan pa mansion wasi ama no wo ka se ye kwa enye yize ya maami ase mani abre ne pa ofoso enye yize sao enye yize afa na maami wate maami kasa wa wusu ne hunyo so ntimi nchafa ko ohun ne ba ne picture no ne humete nti akura esa be president anti onya adwuma ogi adwuma kura 13 years wadu se onam social media wose ade areho ne se ofoso obusa ne se na maami picture ede na onyai wose be ko social media na me ede me hu na me tweye aba abreho Abrobiti abrochire gya ka ho ne ka ne fie no wa ye video di abra maame hwe obabi nyankopɔ de mabedo nya abotre na maame mem wodi ye wa brɛ me ho enti maame yanka bi anjere no enye kwa tine ye ka kye se obia se wo sole a emfa wa brabɔ enye se wadamfo no na wo kwan ho de open antanante wono so sole a okɔ ne ne kra ne won ka nkyerɛ enti sore na to handkerchief fita no fako ayembobo ano di for some akache na kwaji wo code no na code no ya di bibi na abua so kada di atum ya ketewa bi na so ntimi me da ya kwankyere okay fa number no tuja ya kwankyere ofosio said ye ensem bi kono ya na areho na so so wotifie na so onam sa areho sem no nyina ye kuma sem enhia ahembobo ano fa number no anu yi fa number no na bra menhia ahembobo ano na sa areho ne osu na wusu no ene woni ama pa na ye gifiri usem na e ka na ato so no bra menhia ahembobo ano be hye odi for 101 na won suyew osuyew ama wanya wa hoto je number no 0246 66 71 0246 66 71 0504 588 454 0504 588 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 e kumasi menhia ahebobo ano ejaba Fabric House ofosio baby ameka adanse ekoso menhia ahebobo ano no ye kase ye kan ye beji time ni nyina na ye de adanse na so ebre ni yafa mai bia ono eka beto ne so na ne bla so wosika sede na omro kan anko betime tua saka ni nyina ma no na so ofre ne bla ne bla ni mfi no na odumi ka ba manhia ahembobo no be hye odi for Samuel na o kire na kwankyere eye na otwe mienu pepepe na ne bla no tua kana eda no so ni nyina so ya mai bia ono akwakoto asase odi too good wato asase ne yenta ba bia wo tuo no ehwa na nafefo susu tubie asase kro na nafefo ofesika na so do okotu wi na ada nnete nko a oba manhia obehye odi for Samuel no o kire na akwankyere wo se onye oye wieye no afa no osi gold baso de wado afu on de sase me si enya ka da kokofo kakraka wotia ontimi nya one bag kula oba manhia be hye odi for Samuel na o kire na de man koyen afafranto otu flafu no no o kire ampan so eti ba bibiala wo enu amani a wodamu ensohwe bi a kyekyere wo no wano yiya ne kumasi manhia anuya ne ko ejaba Family House na be hye odi for 101 na onfa wo haw no aho akwankyere emma wo na kodi ye eya kwantuo na wo ko wona koso ambezi ababe 4 times 5 times no ma be hye odi for Samuel enne o maji o mu passport o mu visa o mu kono eye bebre wona na spiritual marriage act for ma wale na o machina na emema ne so mu ma emema ne ba o me refi o mu ko mu mabiem na enne o maji o mu nka wa na hye o mu nsa na bi mu so guso o mu ya be yi o mu ade me de di yenu no eye bebre oba ono wote ne maami fi a onyo nso me sa se we da bi meka ne da bi a
onyu so ofosu onyu so ko be ma hanu akodun so be nya be friend ne koduru fie se pe obesole no adwun so gumpa na ta ebi wo ho sa ma no so ofosu memesi medi ho adanse ye bro no so na hu o mo so hwe o man hwe adaya ye kana se nsam fa de a akono no wasai no ofosu nye yize sa kura ye timi ba osofo ntwa no kura ye tim nipa da sani nim se banche yedi body yedi na nso akwa kotwa to agu abro ne bayi otu agu eno nti nipa ntra wako Ghana kura de ntra wako sawo wo de so nkwa so le kura wo de kompai bo na wo de ko na kwaji akwa she odi for Samuel kwaji akwa keke enya sole beji akwanche saba ye we ya meka na asemi se wa memenhia hebobo anu ameshi odi for Samuel kana wale ye de ne ma no nes obaye no odi for Samuel kire ne de onye asem de ba ko wo menhia hebobo anu se ye mo beyi se wo ba na ya be kire wo beyi fo de ya wo be sen yakokwa esan se license na ye de am odi for akase miensa no Christian Council ayina wase makwa ma ne mo bayi na emo ma kwankyere na bebo bayi kwankyere be chi bayi eno de Christian Council makase wa ma kwankyere me akwachi bayi nto oje ne lances no eti bla na ne a o hawo no de wode wawale awie na watu yefunu safoa no minim obi a ye na ayefro na ada na ye na ayefro na eniama ye de bre no okobi entuma ba kum na kredo ayaka simu ehye entuma nim ye fe ma ne to aba twem ne ontime ngoye eti baby biala wo no Kumasi menhia ahembobo ano ejaba family house ho na odi for some transit free adwada ekopem memenda kosiada no atenase na akwankyere ni nyina waye ho adwuma na wo wadi adanse na wa hye awrade edire nmonyam eti number na 0246 66 71 17 0246 66 71 17 0504 588 454 0504 588 454 0578 40 55 19 Kumasi menhia ahembobo ano ejaba family house echina da odi for Samuel otana konya kesi waye nkasesie na bibiala wo no nkase echichi wachi on say de ekwo so ade be china no pa na ne nsuo na mu na etu obi be kase nsuo beto nsuo no onto de obeya na oguso a oye no eti so wo ha no amane bi a enhwe wiemu na Bible say the ohwe ewiemu no obedi kom ehwe wiemu achina no pa sole me be shi odi for Samuel na onsoe wo efiri wo ha ne wa mane mu me chia obi bia ene ahwefo nyina okay ye ne odi for Samuel Prayer Council Center en na ye no mo atwetwe nkomo no odofo ye ka kire wo say eye manhia hembobo ano eho ene jakoko no aso yenko na ye no di for Samuel ko bompu ni mpu ebeboa papa de adani nkonua bia dawso no Osei Yakopon na mo di for Samuel so no pai fa hudie ene wo je edema eye tie kakada ya ko akoye nim makajos ye nim tin yere o yenhwe yachi da biara da efrise sisi ma pomente me ho ase no de omanfo aida no mo so osun wo hawo no Osei Oforisuo Aboagye etumeboa na yesue edema wo ye maame ofiri kuna bai na asema awrahu mobo pawo se wawo na oba na kodi abruchiri na o se udie die na asi wo se kire jamase ama atwene ana maame na oba na chi no wawo biem ba chai o wawo se na aka mawo enum na aka na yeso ko ma yinsia chai ayeso ko mu sister pani so abruchiri ko wa be fa bia ko me ka chanse na metime na me ne kasa me kasa o me fa ebi nkoma me so me fa obi ya bibi wo ye betim atumase na ye kama paama why producers and modern boy mo afra baba wa mo nya no ana ye hwe se mo fra baba wa no mo nya no kokosechi obozo akosi se hwehwe mu kosi se maame no edi asem ne baaye no yabo ye ho modern ahwe sebeya nke bia nke betime nya ne ba no edi kan me frɛ no ebomu a
afi wamfa echi de wasa block kra a block line no na maami baaye no menini di nkomo ne nkoma odi an se asem ne baaye no wanante ene asofo no mbinimu de wakubinimu naase watu ho anamon senkebe ya ene otimi kwa asofo no bi ho we mo se ebi ho ha omutimi kire se bi a fesikabra meboa nanso maami se wanante ho kasa ho a kyese enkosiaga eti asam na twetwe aso kakra na emu papa na obefa akoda no de ne call America ho no na nka me try senka metime nya papa no nanso so ya papa no so ya ntimi enya no enti oboso sede ade na si akwakoye ne de ne pe no ebe ye de kyese yenya difo a omunim de difo a wo ye moti sunsun nyuma ase enya sa de a ano ebe ye den eti sede yesi ka no megidi pa se yeguso ehwese ebetime nya difo ni bi aha se papa no susu tie ewo eye American brochimem ho no ma ye besre ye nua ba ofiri kuna wone ne woye no sebe ya ebetimi wode asem na ba fidiem ho a enti se wote ye nka omo ne ho moden sebe ya obetimi aka bibia kire because an se papa no ono no ohwehwe sebe ya nka maami nko bidi but ono no papa no kire mu se maami ni edi komo no che se papa no se akola no ba bia onyina duro ne de entimi kana se on se America de ana se kwasi broni krom da ne ko ya che ache enti na adwena ko broni adwene one plug ani efre wo mo ye beda se ye ko na ye kasa ya no odi for Samuel china oba ya adwuma de ya maame kwa ko no na enam dodo ense kwai mpa ye bo mpa ye duro bo duro eno tie kasa ya odi for pa efre nkran so peso kasa so peso tenete ya asemo maame wa ba be hia ne o adifo akase mienu ene ne omo ya kasa ho eno tie mompa ye nse akurupo twedi ampon ade bia adane konua bia no ebete afuruba no so ate hello odifo pa bibia boko de bibia boko pa fani na patomo so ade aka ni ene ye de ebo manfo yi na odifo ye adwuma ya ne so afrasim se maami asemi se ne ba akodi aburuchire eduru ba bi no otene nka January besi sabe de won tene nka kora ofre no kora no a onya no ode amansa machine na obesi mu ona yesunsum adwuma nyame ani wakura wo se na beka fa asemi ho we de meka ne se yemesi nyame ne abon pass yame se obi biala o twa maame no ene ne barenkem on pese abofar be fie ye twa abofar no su efi o manga na ha ayen person ma me ntim be hia on be hia dwiru me se nyame moa non ko ne ba no mu hia na nke de wo se ye no mo nje na mo mi so ma me ni se de si ya e ma de ba no ene on pene no ahwe mo se bi na ba tan be bro ho no ma duru ba bia wala fe se we ma me o de o hye ene kasa ensem fata shem mo fra e bi ba bi no ba no won tin nke bio nti won se mi so ma me ni se de na si ama ne ba no won tin nke bio na me ka che mo se na be boa ama bo fa ma batire nta ta mo kana odifo pa maami na asem nyina tiawa se ne ba na kura afiri ne nchen ne mfie nan na odi mfie du miensa na ne papa no de ne kwa aburuchire fine na otene nka de ne nso so eduru ba bi no ontene nka bi kese on bonjo na mi aduma da membranda de be kumase de be foro bi a be frɛ no ama bo frɛ na aba ama no be kasa we ne ban wo no ye telephone su yesu djuma ne ho e bi sana sem se de be ti no wa amene ntem Asia na meti ase no ho so sane ama de se ne be ma asunya ba afani afetem. Okay, odifo wanya atu onu mutu de na je se me help na de ya obo manfo e wo Ghana na wiase afa na nyina enti wanya ka se memene da beba de memene da de is just at the corner and uti yen se obiri pie beda ase yo mashimeda ye no odifo pa na twetwe nkomo no ofrisi dwumadi nim ma me wo se kwa koma to yam na wo so obefre wo ba no de me kan kire wo no
so obefro ba no na nye so friend telephone so obefriend sunsumu betenene na de nti abasa no ode ho akwankyera ma wate kan wakoma to yem omna samwa Oforisuo bema yanche chiefo ni arefo motie dika kasa asemu no areho na etasi madam bi ka asembi we de chiefo mfanchem na sa se de osika sa na meka no na ekosa nso ose so tigana apa na so kwa bruche na kwa wo magu ho no mo a so betimeti Asem Mpe beta se enkola no for mo brefe no mesua Ghana enoma kakra obi obeka so ma mesua nyansa ode menka na sa kyanko obi ankwaje manu ansi bone bo mesua Ghana no makakra because o ka simbo sa bruche banye ba sa asem no ka nyam chese o munye nipa obate ekwan bi so ye ntete ya ye de wa ha ene ntete ya ye tete o mu abruche different akwa abruche na 13 years na dwene nim na memfa nse nim die no maami kura nyame ampata because montete ya wa abruche Oforisuo onye so yi sa eti sa obi wa abruche na so so obefa obaketo akwa wote anom a wanye ni papa ni nwia papa akra no hu se ne maame no da eno de maame ka sem tro nipa bebretia o musu meka fie no wa maame bi besu maame no o mobo ni baba akopɛ na ni nwia de ne kwa abruchire sa pese okoye ana nipa ne ko wugya akra no ho Germany akra ne kasa nyina kwa Dutch no oka maame be de no ne be yedi nkomo maame wo so ba ne din de sei ya safua ena ne prof din so Estaboachi o de ne papa din kan ho na papa na nkasa so de sei Kwasi Buachi a ufiri kwawu Bachan Kwasi Buachi noki kwawu kuro be so maame wo de wadaroma amen mi sa Bepon kwawu bepon wana be ma ne firi no free nanso no akra no munyina ye dan ya busua fi wo nti mo wa ya de Oforisuo de ye kan yesua mo ade kaka maami ye sheda kata chope so ye sheda ko fa wo bia wo kire Dutch ana wo tekasa no ene ye ya ne fight ya ne nya akwala no ene one maame no na efe keke akwala se woni maame na aye Dutch no woni maame kro in fact na homete maame ne to boni chiche sa eye awade se ya wo na be ma ne te no because one na dika ho te ne ba se meba edwumre bia e be sre nipa mienu na ewo kwa bi so enya bibia na sabe me maka se wo ba e de akora koto ne ayi ni kunu so adwumam ma gya hoko eno de wusi akora me mepam na mu man ko ba sa obusa ne question bi sa wo be fa akora na ye boko ma me se ye boko wo de ni wo ebi obekomu no na ebi anya boko sa because awaleja ye ba ye no e basa ye ne kwa bibifo ye kwa ne ye gya wade etwa ho adapa diatam dise kobasa na se ba kunya kwala no enkura nso awade nso wo mu na japade ne nkura eti ba kunya enkura na ba kwa na mienu hane na otwe ne kwa ansa na obehu akura na eden Ghana hakro bi atuma fa ne bade na kwose ba bia ye hwe na ye hu eye awade mu nsam keka ekwan ya fa so wo hwe ba bia awade yi ko ena wo se won prema ne nwale kwawuni ena won prema ne nwale sei master ekobasa na de sebe asom mienu o mo kontokwa honsensa na ehuna mane akura nya ne pe santokwa bi ansi wane ne maame ntabi kwa 13 years de sa time ne kura sa akura 13 years kwa yesa akura 13 years de no betima ka cha ne maame ama ya maame ya awo kwa bi so de maame kan yo 13 years bibi wo ho a ewo maame ni kuru ne ntamu a na sabe yawdi ewom because Ghana obetimi jaba awale ba ko timi jaba na affect nkola eno de otwumu time ya educate sa de wi eso still oba bi betima jaba ma emu nsam keka ene nsewnom ene efiofo ni ehuru ba ma woso no ba man ye kasa dodo oga za ba ma oba nsa na ba wro ho akere oba ba ma easy
ansana bema so be wura no ho akire bema oba se be fa me ana me no woda enye yize o nenso ntokwa ba ye ntemu a demu nsem akese eti ekoba sa na ba kunya ba kwa na kofa problem ofoso ya pesa me kan nyane sa akura 13 years de no ne ma me ni problem ya aja wadaroma eni watem se wutie ne ha wadaroma na obi tie ai Sompa TV de sam obi ehwe yasa na daroma akura 13 years enim nsem a akoni tirim ya besi ne onhwe ne maame akira kwan yesrepi omwa ne nya wa na maame wonte ne bayinka sazo akura no nso tie ye de a o picture ne da so no abroche america meboa wo mo mutie ya dofo no ma yetie bi akura mu na bonsa ho ana mo ni bofu pam madaroma akura ne maame nyira ne maame ni o maame o fefefe ehwe no ko kro wakama maame ese maame di de ubusan kwashi bi na de wose ubusan se nti nka nana no aso ni mu a na wasa kwa wale broni be makura po de nyame ampata hey se nyame ampata wasa kwa wa Spain ya broni be ma eti se wase kwa no broni so into ofosu sa no ma yemfa nsua de se nipa mienu na ewo no matter what se asem bi ba na se ye ka anase ye gyaye a yemfa ayayay asumdue ni nya no ya eni mpamupe ni ade na yesa effect nkwala no minim de papa yentie na no asem de na wo de ade srede se sebe wo de yawde bi ana maame ye ni bi bia so akwala no o me hu no na maame hu ne ba na asem fa na asem ko ofosu na mu ya Yanko 21st kene kom ye sciatica expert or for 21st kene kwa pega yako Europe aba sabiri yako South Africa na South Africa no so no yebe fefa baby bebre yebe ko Johannesburg Switzerland yebe sa ko Zimbabwe ye adwene se sciatica na Ghana de she wa control mu yetu ase the South Africa na sabiri no 21st kene ko not of all 21st kene se me kan cho sciatica no so sisi e fa srim ona kokum na kusu na ase yade bi entim yade ye papa na wo senya sciatica yade no ko wo yade bibre biada e fru trimua no kusu na ase obetu ase de amam wo mfidie pi sam fidie no ene de biadu South Africa sabiri sciatica yade no ye betu ase no orofo se oba Ghana mem hapa dia 21st kene kahwa overseas kumase ya na be no ni Alpha Radio no ebe ho oboase Council Quarters Call Junction oboase Council Quarters Call Junction Domi Market ewo poponi mantam kropom enkran sunyane kwanza techima obo 21st kene na orofo Ghana mano ensu eni 0540311311 0540311311 yen tronto ho na yenkotu ya de ase orofo Europe tour no ye muku appointment was South Africa Ghana this year your job say we are bringing 21st clinic to your doorsteps and no ye de bawa bobuano pe 0244915116 0244915116 yenyi biem 0244915116 this year South Africa nyina no omoshe sa number we so no muku appointed mizo drink ne 5G mizano ewudwa so courteous marketing agency womo enadi mizo 5G meza aba baby bebre ena kwa ubenya bi ato ebebo yi papa manager Daniel ewo 21st kene kahwa overseas ibenya bi ato ho big can supermarket abawa sister say one man post office yenko to mizu 5G meza mama Esther ewo Outcome Real Ventures Baptist University abuwa kwa yenko to bia na Sachi Enterprise ewo Safo Abinchi oni VIP car park no ena edi enhwe no mu 0246 270221 0246270221 kwa chi complementary wa poema ntemu mizu 5G miza ibenya biato KF Kiju Enterprise ewo swame oni num hotel no na edi enhwe ni mopama ngwa brosana se okwa obi KF Kiju o orofo yekotu yade biase yade ban yekotu ase yekoko yade bone pa selesi poma to na mountain transi koko na wo yemu no ne duru bia na ma yemu tim no duru bia de bi papa uja na ya ne moja firi mu bakoko emu anu su yo wisi duru bia na oposa
udware wie na honam yo hene koko yare bone pa na kosi bro ni friend natural pass no orofo yentu koko na se na mo yi papa amenka nche wase obi wa me koko nim so enipa bibire bia da didi ko mu bia no ka hu se koko ewo so orofo koko no yentu ase wate na emfiri ho emfama 3 bus center no papa bi odi abadwa so na no mire mi to bi dia ma 3 koko capsules koko master eno ene di ekotu koko na se orofo yen kokoli na ka ba dani heba Mr. Heba apidank okwa ubenya bi ato na dia tu koko na se over the counter mokoto 3 koko capsules ni bi na mokoto na monte so emfa so 0546107107 0546107107 3 koko capsules koko master dropa express group of akontusemi na yefa nkodano Canada US UK Australia Germany na peso kwa na ye maami be wo US you kama minya bia ko beko nenso so ebreko abeba wate maami okwa express group jo beko wate omo credibility kese pa express group su kosua de okoye adwuma for asem bra bedano na akwankyere papa de oba ye betuma ma akwan ni bi na nyoma akonkai e de ama Kumasi Akratema Islegon takwade sunyane tabali bebia ni eho obehu express group ewo ho emfa osika koma kwankye bia e ma kyena no pa mekazo Osei Aboagye kwaji musika mame wo ya mepam wa sisters no so de bia metaka 0249 000448 0249 000448 express group wakon to seminar no yefa enkodan golden duo wono ene de feminine wash abadwa so na sa feminine wash na emama hu ye hwam se hwe sentin ko enu ntine yenko golden duo ho na dupa ba odi abadwa so feminine wash a ema ede ya himfi hoyi no ene na nwumire ye ton bi ede ama ebema babia ye hwehwehwem emema no kura di adanse se golden duo de feminine wash no ebaye enwoma konkan pa if we say Canada no motie no monti biem or the strawberry no golden duo feminine wash number aloe vera ni bi eka ho lavender eka ho jasmine eka ho sa ena mint lemon eno so odigu nsuo mu anopa odigu mu abobi hohorowa mensuo no enyenwunu ne bobi hohorowa enwumre fa bi hohoro ohunu be hwehwehwam na Food and Drug Authority no omaji atum say Francis Ansoboni bia emfa mbre Ghana ma eno tin family wash ebetumi ayusu ewo Ghana member 0544198043 0544198043 golden duo family wash odi abadwa so ena na nwumire yedi ho adanse edi ama oma no Obo Herbal and Medical Research Center orofo yenko obo hoyi na Obo Herbal and Medical Research Center mpepi metaka chro se sa research no ye won fidie ne ye sa research no ye de wo fa fidie nim ne ahwe yade kura hawo ansan ye de anu aduru aka no enye so oba mitimi ye me ya na ye me waduru ye me yo ya debi ye nye ne sa ewo Obo Herbal and Medical Research Center ya de bibre bia de fruit nwa no kosu na ase no ye fa enkodan Obo Herbal and Medical Research Center wododin herbal bitters na badwa so enem san ya de etuase sisi ya de etuase eno ena kwasi broni no eka no otin Preka se pada wodi abadwa so na immune booster dropa moja wi anim ya dropa orofo yenko ne kopa preka se pada ni bi duru ba bi na so de bi gu nsuo shemboto na anoma untinim etimi da ho stroke odi stroke ebi entumi chewo eno ti odofo yi ye ko adoa to adumanu wone so for mame dokono no enedi ehwani mu Obo Herbal and Medical Research Center wo bi na apono wo se brei obajo fefefe so na yade bi adani konu ada so no watumi atu ase na wode amam 0257472506 0257472506 Obo Herbal and Medical Research Center na mekan for mo edi amam Liberty Conference na saduru obi modofo oyenko ne ko bompaye no mpaye yeni mpaye na wiye bremu ma ye dubuache grupo twedi apadoma chede wode ache no wo se brei na obetumi ama obi ade bi adani nkonua edawso no omanfo dodo no na edi adanse yo wodofo omanfo dodo no a efri titenti di besi ne Liberty Conference ebaye no adanse di atwo enya asem ketwa wodofo 31st August ya memene de di enim ya no Jubilee Park ayema na sabri abofo na duru dada wo wen ho na wo ye ho adwuma orofo yenkoi na o mahne adubu ache se wedi akwankyere ewum plain sheet no wo ha wamane twurugu so
we yebeso candle yebesa so candle nyankopon eye wiase han enti yeso han dia to abrabo so enya asenketua ti ade bia dani konua da so twrogu pepa ne so yebehye no wuti ni duru ewiemu a Osei nyankopon eye ho ensenkyere ne Kofi Peprade nyum to beba bedan Nyankopon ni monyamadi saa na kwaku jasi ni minister Kwame Jedu omo nyina ebeba dwumadi bi o the heat or for bray or say come and be blessed oh glory hallelujah a liberty conference and American for na media ma yanko emfa enko yenim abrewatia Ofoso bema medase papa na me mami nanka me pese obi sa no ma me se Enfie nine na be manete no kosi se enfie dumiensa no bese 9 years intervals no empen ahin na se frequently say na no wosi kwasara kwada no wadaroma bisa ne mame na yenko yenim mame so teye achan me bode no koe no be 8 years na me ko ti me ko no na odisun di machi na papa ne ye say o ma me mfa ne mba na ne ba me bo asesa na me so mi ja na ho ba nti nkran ne kumase ne nkran so de mu keska na ne emu wa nti man ko ho biem dem ti ane so ode ne kwa okay we kura se me busa o dada yentiko so of course na chese me na menti ase because sa a friend is saying 9 years ni nyina no okohwehwe na kira kwan ba akopɛ enti already the motherly love be anyone near akwada ne ntem because I waja ya wawofo bi wo ho awade entemote a untimi mfa nka se kesi kenti enti ene de ka se kesi ka bia won kana akora na wa ma kesi ka na o ka se brade no de obenya kesi ka ko enkwada ne swana na asa akwada ne ya abofra no eno na wo hia wo mo se yenyini dru bia bi se ya se Ofoso bema akwada no nka sabo ne bra akodu be 15 years going na wo hia ubiem wo abrabo ne modia na wo ba be ya ma ne biem also already na adolescent age no we remu abrabo ne so de be fa benkumo so de be fa ni phone we nya maame ya office bi ono akasa ne maame a ochem ne wo no ne nyina asusu ko wie sa tribalism a wo brother mo se de ko remu se me ma santini kwa uni nware no de ayi obi fie ye na se obi fie de se obi fie no so no eyi obi efie ye se ono kwa wale kwa uni na anko ya ma na doesn't mean so also kwa wale kwa uni a wo so abla baba ba sa na se ne ma beje nsemo de amount enti de di kan na me ka kire ni pa bi no mu a sa de ma no wo no mu adwim na me kwala wale ni pa we ya na asemasi ye fie ye ka to se me nwale we say all because me na kwa wade bi wa ase nom ene ma anko ya ma ni nti no it doesn't mean say ni nchikafo so obi kwa wade ho a ana se sa tribe ni mu ana se abusu ani mu a ene ma beje nsem de ma nti yenyi sa adwen na da yetiri mu no yenyi mfiri mu na entimi mu aye the first okoya anye ye no enkyere se we nso kwa eno so enye ye na secondly yenhwe akwada na nkasa no oni do bia de mawu because sa 8 years na wuja no 4 years obi na atete no enti no ekwan bi so no kora na bia obefi se bia ne maame ni we en wuja no na o mehwe no so no papa ne kora betimi di adwen bi ato ne tirim se bi kora pa wo maame kora po no won pe wa asem anase bibi sa but okoye no won se no de su di wachi enka obaye na sa to so koye akwada no ko nya ne maame awie enka so nya oba awie but wo sa bete dae you go say 8 years na fe na ni no fi bank akwan kakra enti senka wo to aso ko ho ba mienu krampo na 13 years wanyini sa kwada di mfinhia num anase se miensa kola akona ade bia ni ho abaye akwada ne re be fida enti sabe ya bo ase ama meti ase no mun wagya me ho be se mfinhia num ensia nso nwotwe se de wo kan wo ma hwe ma kira kwan bia me ne nkofo atenetuo e na chese me ni wo mo place wa makọ ne namu anase papa krampo yirem bia ana ne mpre bia okofa no e na bia wo tete aka ya ka de bi wo de mbefam e na niema no wa hye me ko mo de di ama me na se bia wanya 13 years ni esa na kwa akodu abroche ese hifa na akwa akorehwe no fine ye be hu no ebi wo ho ebe hu no ebi wo be friend se bi krampo wonim nipa no ba se na nkasa no ankasa no onimwo fi se oso de kura no wa ma mehwehwe na kira kwan eti wanyini sable na hwehwe na kira kwan no wo hwehwe na kira kwan de akwan fa an opportunity e bia wunya ye ne se bia binim so akwa abroche no wunya opportunity ni dinkita ho bia na bia ho no opportunity kakra bia nyame ba mu ma bia wonya futufuo bia
ya umbetu ne fo atenetene na adwan so mbe psyche na adwan say enya hwe ye fa bone nche the first one maami ahwe wo na say bia wo maami ahwe wa cha kwa no it doesn't mean so obi fum kuma obi mfum nwa enti wo so jemu fama no but ni nyina fo so abeye na wo ba betena say no nyina no maami ni nyina afire wo me dem aka no straight up de akere wo because what the case kasam manti na wo be hwe no wo be hwe na agede wo anka ya hu sa wo ba botto for 4 years akwa tena bema ne wajai e na bi kura poso ajaye no eye ya obi na bema na bia oye dey wo de fa akwada ne ko oye because e bia wo so man nya because kwa oye kwawuni a oye kwawuni nti de sa asam na betom na e kwawfo mu tutwa tira na se kwawfo no mo tete ma na se de be ade e na obi dia na bia to obi no ntimi fa nkototo obi ho so obi kura po kwawuni bia kum obi a wontimi ga se kwawuni beku mebusu ani nti no me ma kwawuni nwale be fie biem eti ehwo ni nyina na ntwa ye ni nyina ni gina wo so wana wa ma akwada na kira kwan ayire ene wo hu kura me ye bo asia ma me nka me ni do bia ma obia minim se minim ma mi bia tatam na mi so ne kura po obeboa me asiesie ma adwuna ma ye obemu ano me enya sa ma me nti ne na me hu me hu ade ye awie no me ye de dey but ni nyina mu no fo so be ma ye ka se achia nsoso no emu ye esra bebo nyina de nti no ye bo mpa ye de ate akire se ye be hu ye nua ba bia owo na eno achi no so no wajai boni ane ma me de aye ne se wan hwehwe na kira kwan na wogya ne nsansa wogya na jeje musa eno ono ane na mu anyame adom wonso wakwakodu baby wo de kesi kasam eye yi no ese wawale broni o mana nanom kasa benka bi kwampa owo a wo na ebi anka abekwa akotena ho but eniema bi wo hwa ye bu ye nigu so akire no na akoye o how de amaye ntine matan na kumase maamefo na me kwa ye na me ye sei owo na oni be ma nya issue kakra bi no akoto akwara ne de atwere ne so ana se bi kwampa se enya tawanta we kwampo de beba na sa akwada no kra kodi baby a ne ye cha na chiri de ne ye hwa sa de ne ye no obi ni mo brempo acha se obi nim de obeba be hwe da acha na so obeba be ye nti no ya wo ma ya acha de ye hwe e ma ye ni nkowo no me afa ne ma enyi ye ho ano amane amaho ye mfa tutuka de o kan ya me di ho awe ho kwanza keska o de be konkla ne yi Ofoso be ma me de ma no asi okay delicious ya ori nyankopon hira me bie bible ba bi na me kan na odi nkomo bi wo se onipa nim katie eyesene nkwasiafo odwomto ndi etobire bi na onipa ye mfonso na nka utimi kan anim na ofa awurade asem se be ya chense kwase ye todwom te se wankona na nnoma tete saa no nyansa bi anim esense ye betufo obozo me kan dia kosi se maybe a boy ni wodua ana metima kan se maybe mfere ade na sebeta frate ye maami otimanim okasafo no pe ade a asie eye be ma bi na saade we ko so a anko de be na ma yeku a minim papa bi oboro pa ne ba wa abrojire wo hia no aka ma wo me bati America muhu me saa no mo aka ne saa keke but ontimi nche ne wo mfiri se anamo bi se ko so ofiri se odi fo the den so obeko ba bi sa fedi ayeye wo ko hwehwe but the mat me pretend nim se mapira wawie but ye de a me se fa so chenjina ne wo se minya ebi na ma me bezo ye me watu wanya mmobo no kore ba akopɛ na me sire urade se ne ba no mo mabiem o meje hwe ɛna ni kunu nso de boache me so me de boache minnim ye nso ya dwene o pesa ne ba ne ba wo wunu ni kunu won kan janse mafumu fa cheme be manje ni tuma obete ne banka wanye na ntumu a o ye dan ya wonte ne ba ne nka na me kwa me mompa ye so wonte ne nka ize woni ni hwe ye wako wale tribe mo ye papa woni na wo faza amane duwe na ye den wo brati metu fu se wo mo ye kwawuo ampazo kwa uni di hie na gina ho no enti ye de ne ko enti wale asantefo na dina ba bi enti ye so wo hwe no nya de se de mbaji kwawuo ana eda bendia die ndi na ma wo hwe no ya ma mi tiri mo odene woni be ma wa wonim se obayidi be ma ne beto ne kama ye ka wo kan be ma na beto di ne kama one na busuafo e kire wo dokan ya no wo de ma wo it is a service amna na wusu asade ya kura ye nim nkura bebire wo kura imo o ma do a ne ma me pushi no kura wo se wo nkonya ne ane brase it is one se be ma betima hwe na ngwonya na ne bo bra wo brase ndidi ai even cardias amna ne mfanza mu de mu ye mpanimfo mubu ade na musura ade edianu ntu bra ka wantuma ntwa mfa so kura na nka wo do be ma no wa de mpa ma no a anko be di akura ne ko ye no ka ne be fa akura ne so akoso ama mo mpana twa akoso ye nim tete se de ne ye no
nka wantu aya me ko he me ba no akoye hye nka mo de sa bo sa age wo fa obra nsem na afedi adane ya ware na mo kom ba bi ebi asam na papa na kwan nko ni ye edi ye kan sa na yadom go obra no wosika won na ehwe wo na oja ba ma no ma ne ko ye na gante zo tuma ja ba ma ne ko na sebe ya kan ma mu akora mram e wo nkora ho sa akora di 4 years ba ma te no edi akora no gwa na wote mama no a anka sa 4 years e ukunu be kan sa no ba ma na mate ne wo kan ase but wo sa akora ndi 7 years e ma ne ma twen wo ho da bia na de oti ase sempozi emfa ne go because wo ye kwa uni de je du nya no na wo ba akodi ba bi 4 years afi no wakọ ho ba akopẹ edi sese no wankọ abrochira nka wunzi woda ana watu we sese na nko awo nan no matwa no hya na abrabo bi di no a nka na wo de ehwe no ba bi okọ ware ye ne ho ma no na busu ahia ohwe omo a bendo ye kwa uni ko vodo o ma de ko onko ne ba bi no nya na so ndie etome bia ye nya nipa bonesem ne adem bone ade e na obra isi wo hwe bia wa fele o hwe bia na ni ewu ohebia nani ewu ne sama ye hunu wa fele poto ni funu ni magu ase ba bi o bia abrabo ya na munnim ba bi abrabo di nipa be kwa koduru edimi pewe mi mpewe ni ya ye nyai na anu mitufu wo ha ka kire Ghana ni bi otie mi se obi a wo ba wiase awo nkra wo ne wawura de kra edi so obeduru na maame no de o mu interest select ne ma bi ma obeye mistake ye wo maame bi wo o peso obeye nurse wo anya papa am na hwe na anya nurse je se wo tonzuo wo kwan ho edu owo ba sa nurse ne he ni tirim ba sa akura na wa banzo awurade abone so me prophetess ndu yesa wo se na brabo etom na bi ne ye hunu ye life a ye ntimi nchusu bibi ma ye ho ye take decision ma ye ho ebeboa usan ye do go school be di so unya do 18 ya unim ne ye ma ho minimum obi a ye so onkonko ye business ye se wo ye doctor ehona ye de na adwuna ho so science no wati wonim za de we na beboa no wo ye nso aboa no ebi a business ankwaje obi sika me abondua gu no edi a ye nya ye maame se ye papa se enkomo abedi na nwumre ni nyina anye de a ye de begina so aka bia ma papa wa abrochira watie se wo me na obaye dai edi bisa wa cha abrochira bia wo bia wote enka wo so beti bia mamma mo ba mo me ye hwe tna na he oba se maame na aye mobo na mbepe bi kakra mfa ma no mamu ntia meje hwe wompe ba no andi no ma ne ko ye wompe kwawfo mu ye kwawfo mu ntramba bi munya kwawni bi a mu nware no na asundie mra sa na yedi dwuma no wa ha ye metena se me kan je se mobo na maami ni wa wo ye unim se nya abatanye no awo ye aboso me nkoro awo ba wo ni wie ya obra se ukunu ye kwawni ye mpene na wate ase na waja ukunu na be ma de ya abaso be tene ba wo 4 years abaya be ma na ekotete no na wanti mi so ankasa mi wura bi kura mani ni 7 years na Ghana mrem kura anya da kura antwi ni dwan wasa agya kura 4 years edi akura itu nya 4 years ne papa de dwan ne za woro ne dwe na obetena ba nyina enne wa ba betena ze wa America ndina mesrem a mentene nka ena me bare nje die ndai wu enko hwe ni biem kura na hu no me kura me ko ye ho akwankyere wu ba ni biem sofo pa we nya hu masem papa na aporutu ne ba na dwene papa na aka chense wo maame ahane ha wo maame ka kire ze ye kwa uni wo mpe me kwa 4 years wo maame do ma unim so di mi nchen 4 years ansa na maame be wo gira kwa se maku se ma ye wo dai edi se wa open maame ha na da ho no otoma ne ba no case esi ano fra no be ka kire wo edi wonya na akura na gwa na mpo oni ma wo fo be ka kire brain because wo yo ba wate asem na se aye ne ya afi no wo be dise ntimisa na mpapa ne duare me di mpapa na na wo horo me ho ana maame no wo sa ya wo ni nyina ageka bom edi yesremu a mu wo ofia se asuba ne wo mumu ya gwa ya se de mvangna fo ya se de empedago ma ampa tete no na wo ho because na wo ne nsunsanso obi but na wo nyini nimde e ba de na wo de wakwa befa so se na abetoto no anwunani bi aye asantini bi ye asantini bi aye anwunani bi aboro jeje Rollins no ya de anwunani ne ye teliza ya de oya santini onso otimi ta na chi papa gina ba bia na wato nani akohwe na yere santini ansa na ne kra me ene papa ni niwo ne yere nda so nsi ni form ndi abrabo ye combination no obi honhom mfa encheso obi nso ba one ne honhom mfa ye nyai se suban fi ene adwembo obra nyame na twa wawu e me de papa zi wawu adwena kura ni ndi wawu no e me de ne pa zi wawu ne yajima kwadu ro ajima kwadu a media na din me fantu onze nyini ni dia na me fa din tu enti ye basre maami wo ko nkoto dia nim oma amakora sa asre awurade sa amfoso no nko ade onfa nchew se wabo na bode na watime yi bia firim
na uwie ya ne sa ho ya wundi wo de ne ba sa ama no wan sense wo biem because wo hu ne say waje no why e free sam no ya ba ya ho atɔ ndi afedo betime nya be ma wa wo pe na wo kɔye na wo free say be yes a na awurade so dan ifie papa no ye ni papa so ono kura timi nya ade so de ne ba sa etu kwa obi anka ho ya wundi ka sa ne ba no kwa go pay attention ma no anko beka ko wo foforo ba bia di akura na ni but ma tam no de ni bottom skirt na go tena me kana wa ba say yi aya mo ba mu samo so anum ne mo ofa no bi no mu ntumfo ade no ho ade wo ade ba unya ni ye me na mfere wanim kakra nka ne abete mo akura because oni akura na ni ye kura okay abadwafo akasa ne mum enfomso na nya bawi na obra no asem nyina afiri obra no enye wo na aka ase ompe no ne mum ne kwadu ne banchia na woton a ewo ya atwe wo ho eno ena ma no de sa yaw no akasae ebio no kure opa na woka no kure opa na woka no kure editu ne kan den eno so papa mu kama ho kan woka ho beto efiri se obi nim de siye ewo nu kru ne tempoten ema be manankasa kura di yaw me fransa yaw no bi kura be ka se enne me kura me yakọ ni me makọ ni nwara na sa yaw no bi betimi adua ni mu enu akire kura be fa akoda no ko ye no kura no ye hwe bresant na wudi ye ansa na wo ye follow up akopo ba no wode ne ko ya ne na wotwe so awo ho ukoba ya ne na wotwe so wo kekede bi kura na papa no kura wo sa no kura nyem wo second bon na ka abra na ni ewu say ye kwawu say ye hinhin na kenu atia kwa akoda ena na national sanka ka no say oba me mama ye be fa me 4 years ene me papa wa ya ade o ene wo ka kire wo no eno ne point na kam de be ma na anwumiri if you say ye panipa wa say akoda na dwene pa enye fie be ye bia o medical ka je say duru ba bia mo ma be fo ho nto wo mo no mso ye nipa nyame mo so mama no papa o eni ofutu na asenya niamanya na mpai boy tebi enye nyoma nyina ena fasting ene mpai botumi ye eduru ba bia de bia oye ye no akopa ho achew yawdie na kasa wo papa no ho no de bia polutu ne ba no entiemu sase papa no nim ba bia ne ba ne te wa America na unim umum ena unim nenso so no mfom so na nya ba yesi akoda ne nkofichiri woko aboatia afro no entiempa aduru ma ne nya na entiemo mpaye na kwampa bi ebefa so ebeboa na wato ba ne nka bia no nyame bekasa wate ka wakoma to yempa eyedan anu a wona awo no ofuru yemba 9 months tika wakoma to yem from so de anya ba ntuko anu abompa ye se urade se from so bi kura ba ya fa cheme na da memne da ye hwe ne nti obane ne wate sunsumbuma bekasa tika wakoma to yem okay ya kwa yanim ten enu aye kan konasem ene so yesa akokona ye ko ba bi foforo ne abrante no nya betra se ya gini sika travel and tour me se sa travel and tour for ndie wo mo papa dom de adwuma no eduru ba bi amentiase Apostle Dr. Amegashi orofo o Amegashi Herbal and Spiritual Center o se men kan cho se ya de bibiri bia da wetumi atu ase na yade be de fruit tumi an kosi unase Dr. Apostle Amegashi otumi entu ase emfama sunsum nyina wo bewura ura sunsum nyina de aduru be kan wo se ya bi aduru bia wa habam haban no so ewo no sana Dr. Amegashi se men kan cho orofo kumase obehu Amegashi ewo old police station or na yadi bia yemfa enkonkoko dan 0547 044307 0547 044307 Apostle Dr. Amegashi yako computer so dwedi emrasisia 21st clinic aye sciatica expert sciatica no nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia be si ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa
Womuji international awards ahodo, womuji local awards ahodo. Na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa. Womu dia bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho. Eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no. Eya sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baby a womu ho 0540 311 311 0540 311 311. Next 21st clinic. Womu ye sciatica expert. Hey sewa, me hu acho. Me na no me bisa ekra so kwa brochu. Kwaku, afei na mebeko. Menkrata krani. Hey, eni me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otu adidi musa no. Oh, Express Group adarumenti akwanto ayefo. Opese otu kwan kosua de a Express Group do beka man bi to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say e to ana se visiting so a Express Group do beka Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafule Roundabout Accra so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. From more mature for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da yenyimuno. Yanyemedru yesuedru neza shansa. The man in the burukutu ginger yezedazidur in the kekedru neza she. Ntisue hun na nyimizia na nanu wode she durinsan. Onu na yeza ye burukutu ginger factory foforo no. Sesia burukutu ginger obogodo nyina na mabe from free na computer sim. Why burukutu ginger ogu sashem jajaba. Burukutu ginger nyene wo chrome. Edu drinking bar wa. Bisema wo mo burukutu ginger 750 ml kor. Awu no no wanchemfa. Oye burukutu ginger cheers. Into wo so na we from the bottle. Ana yi sashe kor na fa posoto ano. Burukutu ginger. It a fee hide clear for the pocket or for the handbag inside. Burukutu ginger. Bermensio. Nomno nyansem. Enton ma obi a wonye mfie dunwotwe ana oba a wafafro. Saa adwadie nkratoi. FDA hwem agye atum se eye. Nananum akuafo yi afuye na saduru hobie mu eti wo dwedwe fertilizer afiwe yi uba yusu ana esanse afra se fertilizer woto ye amoa wo no na ma wadwuma no anyina eto ape onobaye no antumi anyini na nsodoso e ma woboka ani atumda fertilizer papa abadwa so de eno ane OCP fertilizer egumu ahodo akuafo a modo enobaye ebitise atoko ajuo emo ene atosode ahodo no omo enkoje OCP MPK 15 Anna OCP MPK 10 Akuafo a omoso edo legumes ebiti say soya beans, peanuts and beans. Omoso enkoje OCP fertilizer eye TSP. OCP fertilizer ebusu wo bebia ye ton ya yoma e wo man Ghana mu. Enoti atufo enfre 0555 909 437 Anna 0555 909 433. OCP fertilizer papa. OCP yejina kwa Ghana ene Africa biayo. Oje sunsum kron ni moja. Edu hopiemu food for thought addition. Omayini ya wedubuachi. Onyame akuwa. Ofremu nyina. Se Augusti. Onyame ne mu appointment. Asemu ayakasa ho. Ose there hit. Boy free asomafo semo. Etiedu onu nwoche. Nyi mu miensa na David nyom. Etiedu watche baako. Nyi mu Jubilee Park. Kumase anopa no sia pepepepepe. Na de ubeye nie. Ose fa plain paper na plain sheet. Mienu. Dia nyina. Jogu baako so. Na Satan wo pepo funu media ha nyina ya hye no wo baako aka ho eniema papa wo pese si wo wabrabo eno so kyerɛ no wo so hyane so sa eye candle akwankyerɛ na fa wo candle baako ka ho na no na ye beso ye de abompai Liberty Conference August edition the hit ye bebompai ye bebom na wonyame betie si ni boy ni so oman ni ye
wedu boache na ho fadie ebe nyame made adwom tufo nie owura kwaku jesi minister Kwame Jedu minister Kofi Pepra wonom na bet so twom ahokeka kwan hit August 31st proposi prempa obuadu poko Calvary pema kokodrufo the friend is that what sere dom no be kenya ne ho ye be kaya tamfo egu oh glory hallelujah. Okay, yan konko yanim medical ka che wiase yan hwe ya chi da bia ye ko akọ yanim ten na ye hwe de wo ba na nya transe panipa memo akọ aba ya kasa den udin de say acho ye frame Asante Lawrence fi hin na ba ye acho mi fra atonzu wakosem ne say yan Osei Asem Mpe Nipa ye mo awo acho makosem nyina ne say ablante bi e frame Isaac Obiri Yeboa awo we acho si ade minim baby o ojim sika se odimi tukwai awontimi amfa manko oju sika se acho ojim 50,000 Ghana cedis 50,000 Ghana cedis 500 million good can na ko so de wo kwai acho okase ode meko Holland aso de meko Holland wo ko ma wo bi anaso ono awo travel tour acho okase no ye krum ni nti okase ono aneye na papa e kira ade wo ye krum ho nti no papa ye tichani na papa no ko America nti na papa no so ene ka kira me se adwuma si na ne ba ne ye ene ma me diska no e koma no no ho so do obi atuko apen acho me de na me wa kontium nti no ene de minim na wo fan acho Dubai ti ho na ko pesika we nyina bae acho na ba kwa brane age afru nsem adi acho te se unhu ba bia wo acho si ade oji scan de me hu ni biem oji scan na se ni mfie se ni acho oji scan no anse this month August na 2 years so do ko in Holland o yes o de meko 2-3 year hon krata nyina ma Holland kra wa anye nti metwe na nti me kwa akra se me kwa koji misika me ko ye me hu no nyen kran kakra kai na nim ba bi oti abeda ko pe no hu no ko ye me hu no nti ho na ko ye akasakasa ama me ba na me ko papa ne fie na papa ne kasa sa ta na papa no so fra America bedu papa ne kasa ai no ye so be ya ama me nti ye twema me ntwena na obuku no way appointment maame nti no way appointment no obuku maame no eduru ho na yekoye bibia wi na visa na ye Poland visa na me so metu kwada ti o send maame na mka kire ne se visa ne dey fake because me ko take biometric no picture omutwa me kura na nyane na da visa no so na just visa ne fake MC afa visa ne to so ye kan na kam dia to so pa visa ne fake nti me ma one me family kasai me mada na me mada na me fada me ma ne kasai ano ka che me se visa ne fake no oni ni pana kasa o simiti me dia ko nti o ma me boabo am ho ye bibia kama e mo saji miska se o mo de bebuku hotel ni ade me de kan ho nti du se me ko no se na enam se visa no e fake na mama na ya we ni ntino o mama o mu ni obi ahye ho nipa na o de me ko airport no taxi na yetina mu no na akwa na ka kire me se oja me passport no ene documents ni nyina o kan ni nti ho ne de na se akoye awrahosem nti me ni nyina si bai ene e frɛ guy no ka se nya abotre ne ma de enche nti me de me koye police report said the Bayanka or Muncheke, we no money, do money mammy. Until free agent Nanoa, as it could be a boanoa, Minyana, or Munye passport from mammy, no money vessel from mammy. And I'm said Debbie. But no, ya wear say a vessel in your papa. Or ya wear say a Jumoy and yet. Or ya wear say vessel in yet. It is a according to an emetu that. MC will be a boan when you put your arm on Fantoso. And you according to an emetu that they are and car. Omo mama de akọ nanka rebecho abome nti na me se metu kwada na medical no ekon service and fake no no mo de fa we ni so se visa obiri ya bua ne picture ni o wow nti e ba sa no
ɛna ɔkaa sɛ obetua me sika ama me obetua me sika ama me nti ɔne me fada ɛne me mada ayɛ ho ani pacho ɔne kɔkɔɔ no Isaac Obi abo agent munyi ba ko ni mfiri so ɔne kɔkɔɔ no dia me hia tuntum no ɛsɛm fom so bɛba oni aha ti obiri abo na oni pacho oni te se hu baabi a wɔwɔ se die me hu baabi wɔ na wo yɛ sure so wɔ Ghana ha pacho Ghana ha de wɔ Ghana ese no akɔshakra ofiri kuro bɛ so pacho kura ofiri so ankasa de nim kura ofiri so but o maame ewa bu akwa chese sika o de be ma wo yesai pacho sisi ane de otua 21000 Ghana nti aka 29 nti visa na enye na chiri no otua bi ma wo na aka bi pacho visa na enye na chi no aye ne kan no ogitumi so obetua msika ama me nti ano na otua 21000 ade aka no ne frɛ na wonfa why na agye se wontua okay yemra ye basisi a na usika no de be ma wate if you say onye travel to no one nam no sa no person wo ye dia eno na me person me hu kuro free nam de signal na ma mu kuro mofo so mu hweyie na de ba no enye ababa wo bia ye frɛ no ama panam wo suamedwom ho na ababa wo yi e kire se ne ba ye frɛ no Benedicta Mbama wadi mfinhia edu enkron na ababa no epie firifi anopa nundu oyetuntum frafra kasa na ababa no oka na woni gina ho no Benedicta Mbama woni gina ho no wadi 19 years frafra kasa na woka wa firifi wa bra yenhu baabi a baba wai wo sabere eno nti no aposifo so fosu mitimi ka ho asem bon dawuro se be obi bia da wo hu baabi a baba wai wo no post station bi e ben anase so me post station won fa ne bigya ho anase frɛ number we na efrɛ se ababa wa no mo hunu ha na ne maame emra me fa no 0599 180498 0599 180498 Benedicta Mbama ne maame ama panam na sabri nani abra ose ne ba ayira maame moma ne mra animu moma ne mra animu empom te say oya adwuma bai timote hefa ote swame swame haya na motie na da oba no adade na aye no abofirifi wotete nana daibo mi wana wono so wasire na amuchirae na mi se wambra ni ejuma kakra na chese owie JSS no na so mra mi anya adwuma kumase ye kakra ye durifia obesa toaso na chese ye hoho kumase ti oba e wadi enasai onye nduru bosomi ba kokura asawa konna ntia ko di baby okay yebesre se yahwefo ne atiefo no ankaso mu ne ehwamo Benedicta Mbama on da TV screen so no yebesre mo ne maame ehwehwe nani abre momwa na yempenu amfana mane maame ofirisirim ne baaye on titwi frafra kasa ti se hu akoda tuntum bia o hyentuma atade na frafra nkwan no ka monyere no ai maame ye behu nyame adom kyena wate mo kama koma ntumi frafra no matwero na me de paper na ye adwuma o kan de kasa farfra oba no nti nyame adom a wo kyena wate yo kyena ne yempe na kyira kwan o timi kan borofo na no ko school die ne de kyena de frafra no a na bi me no ka na wono de otimeka obando ka frafra o sa kan borofo ayo nti nyame adom o kyena wate yo mo kama koma ntumi be hu no ti
Pani party say sika say na baba wa no abrante no de ama wo. So see how they wa mama 21,000 Ghana cedis. Open ekira kwa hu no. Wacho David. Asem o. Woni na di nkomo. Me na di nkomo. Yenti o. Ohozo say abrante ba ye ne abrante na ogiri sika 50,000 so de abrante etu kwan. Na ne abrante ndi nkomo no ekotwa se ni sister bi o wa America ye friend no obaya agitu mu sika na obetua na me frɛ obaya e wa America ene ne di nkomo na ne tintintitie mu nyina se de o kan nyina ne se sika no de o ye sen ko betua ade ama eye ni nua bema na ogye abrantie sika yi na ono no sende sika e de ba ni ebre ni nua bema ne se enka nipa na nko odi abranti anase boga na odi abranti etu kwan no odi sika brands on konfa ni nuan etu kwan onu no sika ba bedim ti sika na ba bedim ne saka de a abranti nsa be kan sika abranti odi abranti sika yi a wono no Ghana ha no ono no kire mu se sika kono no mum ke be fa na kwa America no sanensan kan pa de a untua sika ne abra waji abranti sika ai na sika no ono no bra waji ye no oje koma obi na ofosu ade ba ko ewom ni se visa na omoje ma abranti no na fake na ebra me ne abranti no edi nkomo no yinyana no asem kakra na ompese obekasa na nso bomodin nunu na ma ebekasa enti boys no wa yenko ni ngungutie emresisi a visa no say fake aden na ba na sa asemi na me kira o say opanini adwuma no obi na me de ma na say wonye me ba che wati ase ana nipa na dwumi na mo ana so di ade na me sa me na ade nti mi so nti no me kire say me twa ade ne de ade ama because family na fa so a de blame me ba che wati ase ana me na ade na be si so enti me na eta me hwe na me tia umusikafu ona me nipa na me maboka na sana me nipa na koyede akodili ajisi na oni nipa na eye se adwuma na se oje se adwuma na koma nipa no je ne nipa na eye se adwuma me si se van se bia otumade me pa cho beboa na bia otum phones na me die ni se me nya fun ama nipa no me pa cho wati de me twa ni nipa ni skana me twa na me ko nipa na ama me fun papa amfa amre Saudi ni pano ni no me na eti say djuma no enye wadjuma Saudi obi tu kwan eno na nya wadjuma da me agent but agent ni obi atumi na application ba ye obi ara ne fro me pa cho ati de me chona obi atumi na application ba mi musa wo ede na beba se wo ye agent na wo di obi tu kwan ana wo ye travel and tour se wo pese obi timi ni papers bro se fani tu kwan na ebi a waji sika na se bia mo ye adwuma afi bedu me be no na nipa na se won tu kwan bi mo a sika se nkwan na mo spend ya enu nti ama sika na afi visa ba ya fake sika no so ama nipa no gene sika afi nipa no hono men ti asie wada roma ti mi mo asem le say okay starting o buy when just getting in am mama mi o se o ko tan scanning in am mama odi ka ti ase o 15,000 so starting ana ni family ma obi se onye adwuma first one man o sanu mi cause me say na be kama mi e jam bato wati ase because adiana sa fake visa na buy no ana wada chisi as sa visa we say o me kran ka se ka meka se mi ntu kwan ne bi mo ana se o mo ka ti o ka se o ntu kwan ne bi mo dia ne ne ti yo ana me tire ne se ni pa me dia ne ma no aye na obi a ye agent no nipa ne de visa ne ma wo no o hwe hu se fake ana nye fake ni passport na me di yo passport ni mbacho utimi mitio ya botene timi na me di tiro mitio pa o send video ni ma me no nipa ne send se ne sa kan se ni nipa ne se obi twa manako
Enje me pese be call e hono because say abe me ka me tua. Da bi o me pa cho ti o. O si wo ye agent. Na wutimi di obi ema obi no odni tu kwan se mo woni nipa na e kolabo na mo yi mudi obi tu kwan kwa abrochire Matias ye. Se nipa na de visa ne ema wono. Ode sane ma ofun so ana ode bro ode se wonsem. Ode sane ma me phone so. Ode ma phone so. Yes. When you go take fingerprint, you can say go take fingerprint na de ko nipa na de ko man go take fingerprint mo embassy. But scan ode sin wan so. Angela, I haven't got this thing now. Be me ka. But what did them Jonas? Me no this thing so. Ana me dia ko bi na be me ka. Angela me bi share sika no. E ba what ya say. And this time be me ka me share sika no. And me ka se me dia me share sika no. O nyini se sika no wan fa mo ntin na wo tutua. De ono so de ma wo tutua na sa na bi sika. Debi enye sa o debi enye sa. E John me to say juma de o ye ne kaba. It's a human being at the end. In Matias, and anything I'm in high, and I'm in the treat, and yes, if you want from a David, they're not there, yes, oh, daddy. It's sanity. But my boss who said your case Osei Aboagye Bange Besia. Mimi to way, see a friend of Cocosechi. Nami Juma or Sompa Hay. Okay. They are what Yatum or see a Koeneka. Enti akwa be na yebefa so a yebeji sika titia said ye wode ma ono no ne tua ma wo enti akwa ne ka wontua ka de aka ne ka ho mo fa ne picture ne to so the nation uncle Ofosu be ma me de se ablochi travel and talk for me hu nia me ka kire omo bi mu me hu na sem bi a me ka kire omo bi na ya na me wo fa asifo ya na o ma so odene o bobra e woni man kitikiti bi a wo hu na wo ahia ma me ahia papa kura ba bobra na ko wanim ene mu tietie radio bebile tie TV bebile kurom ha wo hene kura de a wo suro ye TV ne radio wo hene kura wo kurom police panyini kura wo Ghana ha ade wo suro e ye radio TV se na ade bi be kwa achew na ade ne be fa ho ompe because nipa bi ampe eton esew ndi maka kire mo fra mu tie nyina se wo tu kwan pe obi ahwe ni program bi a utimi se kroma wan ya dan camera bi Captain Smart mu nyina wo nti wakwose papa mi kura sika sei mpese mi ntu kwan pe obi a mi free so wetu anya wa wo beji ama me eda sei na wotimi so mu kura wa obere ozi gaira mozumo ma so ese monya musika ndi ye ntu kwan de ni kwan this kan be si ni pa so onye akonto ma eba ye na ntuba ofosu ti akonya papa mo no ti ya papa we de makobre yi ya manya kakra be mi tukwandi nipa a wogi ni di jiwe ma no ma na nken eba ye kwade adam wonu ane ne de awire so wa si ana onza aka no wonye wasumdue because ankofo no obi travel and tom ye 100 a 99 ya kromfo 1 pen wonu wote se be ye nu a e no ye boy wasisi wo pesika edi anya na munya me kakra ne de e na fom Muzika bia muntie munya muzika bia mumuye kira asem ba wi ansa no ma ba betena yanim na abrante na fe no wosi abrabo kwan so se de wabo ne top kama na wabu ni ko mu no enkwahia on verse kan medu ba bieda ne ma me hwa onya yam hihie ma no ne papa hwa onya yam hihie ma go ye mimisika me ma radio banka maje yetia obi bo obi du anya ha wosi woni bi enso ye bobo ka ne bo so ma nkwa pa ma ne oji wie no wuye di kaminim kwa me fa so age ma de abrantie na enim ti na aba TV a omom ye nkyira abrantie ne kwan abusua nyina na ode yeye ne ba yanka mbezom ana mo nhye ono azo ohwe no ntu na 2 years na wade obi zika untu nwa na mo bia dia eye agane aka nyina ahye woto sese wo bobra foforo ne ho ofe kama omfa nyansa ne nimdie mobra kalabulo emoa no no ohwe no ntu abrantie zika asumdie mra yombo ya wasisi wo na wasiro si abo ne single top na so abirim ze okoro tie udim ze opabro ja kwa be hwa abusua osusu agi ni zika aboso ontua ya onye sa da foforo mu anokora ontua na asumdue mra ne ntwatia ya okay Christ Inspired Ministry Prophetess Abigail Santoa ose ewiase ankasa na hokwa enu ntino ade bia da ne konua da so adwuma sai awade sai no na aye yade bia no je so de beda no council ni mu a ose Yankopon fa no so na wojo Prophetess Abigail Santoa say nyame de ache ne kwa enu ntino ono so de becho kwa enu ntino say se opeso ne som kwasi adade
anopa no nkron donko birim yebetumi apon na wakofie akono okuna aduane brada e council no saa da no na ono behia ba 101 nkwempunipu na nyoma akɔnkan de ama ukuada a deliverance ogiesom anopa no nkron donko birim wapon efiada so obesom anopa no nkron donko birim wapon orofo so ko ba mpayo ɛhɔ ɛna ye maame prophetess Abigail Santoa wo yenko ne no enko bom ensom kropo twedi ampon sokoba ampayo ozi Yesu nti obesan aye nkunim defo 0243 263 899 0243 Christ inspired ministry ho ena yeko nso no toto OCP fertilizer ena mekamfo namde ama OCP fertilizer na ba dwaso na nanu makuafo agi atum afra se wo mo de OCP eye adwuma no wo mo se ekonkan ekoyie pa edema wo mo na wo no baye na be so do so no atumi atena bribra wo tena bribra no eyisikasem enu tienko OCP fertilizer emwa na wonso entumi emwa wo se woko agro chemical ho no a OCP fertilizer Osei Aboagye ne kan na senti a wo ba beto no waburu ana watoko ana se patra na wo ya na ade kogu ase Greek extension officers be kyerɛw se do besi asesa na ade asoso ase orofo ebekoyie na de amapa OCP fertilizer 0345909437 0345909437 ana se 0345909433 OCP fertilizer era mekanfo namde amana na for Ajiatumu. Lord Inusa Lansa or MC Ewotafo was in Nepa or Sukuku Kwamenyuku Ayeno. If free in film Pino and Edu Enson Ebano or Badana di Eddie Achivias man say the MPP bye Wayano Tino a Sefata says yes sign a to Aba Edemano. Now 1 year to Abano no dia Mabriki 8 no a Dr. Mahamudu Baumia and a year to Abano Ediamano and the power Sukuku Kwayibiano was a free September 7th. Na saa dwumadie no ebekoso ewo Sompa TV Sompa FM nyadaje ne nya botrete bi na osukokroko ba ye no waye bi papa no na obeda na di ede akyere o man for Lord Inusa Lansa na se enka ncho Dank Natural Health Complex or for ye ko Dank wa ba ye mfie du nani Dank onyenum guase da bia da onu papa na wona wo ko Dank ho no omo na se ho ya ahutofie wu ho ya ahutofie firi se odo yade ko Dank wa utuase enya asem keto odo for china City Life Harbor School pachi number 2 obeya adwuma ye ko ne mfie yade nyina ko Dank odo be hye mfidie nim no ho ba ko yade ne wo na watuase na wodi amount 0244017556 0244017556 ahutofie ewo hefa eno ne Dank Eba Complex azigblibo so kalu kagoka togbe ahaban keke orofo yen ko togbe ahaban keke aso ye en haban eno didi ne dwuma wo ontwa moja na togbe si ade bia dani nkonu ada so ayesusum sem na ya bayisem no wono ankasa kura bo bayifo eno tie nkoi obaba wura wabusuanim de wo ye wo no woni ne bedi nkomo na nkomo no mu no eno enebes wo bayirim ana wonyirim so wonyirim ani nyina togbe ahaban keke na sede orofo yen koi fijasi akwantempo no so say obesi obomfa hospital junction gemano na enkoda no ba be fa no akohu togbe na nyoma akonkan edi amawo 0244484747 02444847 ana 0244506620 0244506620 and 0244506032 ye kotogbe ahaban keke na so ye na de be na adane nkonu ada so ya bayisem azigblibo so kalu kagoka ono ena sabri de ya semina ekoda no losi beverages say ensa bia wodi abadwa so no dire ma betes no twetwa bi bobobi na nyoma nkonkan obetumi atibia dipa cholesterol na aju ni padua mu ema no nyina no ni nyina ebedane ama hoden anso aye odia orofo ye kwa akopel losi ni bio na ye de kwa eden aponto ni abadi to ni ayuyo ni nyina no losin dire ma betes ena mekanfo na mede ama orofo ye kopebi ye fom kwa ya yemfre wa homa wi so 0242133577 0242133577 wasi twabi ne gina wona ase brukutu yenkonko pebi eno so sa makachi wo ze untimi hunu gari emfama adehye bi
so mbeja wa yi debi de den san ye no tinso ya enye yi de ne de kwa akoye eye burukutu na me kamfo na me de ama aponto ne abadi to ne yi oni nyina burukutu ebetumi ahyem krampa orofo ni mfie du ngotwemfo asem koso Food and Drug Authority or the stamp prices dimayam 0244620294 0244620294 ye ko ne ko pe burukutu ni bi orofo bia no nyina na club bia no anu yia ne club eye club bie na ye won kase ye ho ye won ketoa ho de ye wakọ no ato aponto ne abadi ntu nyina eye club bie orofo ye nkotwetwa bi na ye ne nafofo bodom pem ne yedi nkomo ne yesre a orofo ye mpe bi nsisi nchen ye nam na ye toto no nyina no na mission funum na club bie no so enam ho orofo unum bi wi pebebi di na owedi ne bebo masete nkom bia eno ane club oni mfie du ngotwemfo asem koso oba pemfo club bie no untimi fo asem enkoso omona samwa for sure what the other kakra betima kan share travel and tour for nsemi ebi na no asuma simu koye ya yese from here there omukoye ya yakaka ye ni ade patro no odo omodo kasen patro dem sebusaw 50,000 which is 5 and what you are saying patro what you are 21,000 okay this is na nye criminal bim akwesel short yasi otwetwa but the best inua be man no the TV so akwan bi so sanka de na no nkrofo yi omo so aikafo yi so mo ye no ma bi sa kaboa e wo kwan bi so ye show bi akutupa se de wo ye no na mpanifo so hu katutu a ya na eboa wo na no de ayekoka ho asemi ni ade sanko mo ye sa sika ya de kofa lawyer ni ade obaje osika edi sanka nyansa wo mu a kakwan bi so no sika wo de kofa lawyer ye koye ba transportation wo ba koye nso ye beko wo so ni mpefese waje obi sika ka no baboa ba we de ye nwa ba men be sanada roma bebi obi ane na busua waye bi sana meka no because sika no watua tu ti se kokan se ya silver criminal bi ukoko to sana meka chawo emu o man nya na sede se waje obi sika ne kasa bi o ka e me de se wo se waje atum se aye de ka wo tuatua e wo kwa bi so enu ntino ma onya na dwen se bi wo kasa wo tuatua de na no hu ana e kasa wonya na dwen se o sika wo de be ma wo ne mo no kasa hwe ne life na wei yemfanya de sua e wo kwa bi so se no se wudi obi anim na ekoyi a nipa kro no kro bi okodu abrocha wonim nanso ankoyi a woni ya obo odi se de yakoso no ena wo mo so mo ye travel antana se nya omo nko wo mo ye no ma so mbabu nipa no omo shitu sa de na nka o se nka anji nipa kro sika sana na de bi aka cho hwe kwana shefo medical kasa aseboyi sa akifu sika yo mo ji ye obahwe no na wo mo agi obi sika more than wo mo sika no me da kotuatua no mo ho ato mo eti wo mmere kakra be no mo sika o mo do sika adwa nanka ye nwa be man de wo kan kwa bi so ne yenim na obi a wo ye adwuma 7 prejudice ne de fake visa brawo na se wo de passport na medi wo kra na ofo so makasa asem se Ghana ha ade ye fake check fake passport hupa na so Ghana ye hu sa wo be na obi am obi face check fake o was a fako bank wo ba ko bank as sika bi anim wo de ko ma na ye den yeti meche okra eti abasre se na busuafo otia ana wono otia eye se waye bi sika na watua no waye ade na emmom de aka no wonye na adwo so ba betua na brante on fa sika na nche no abrotia ofo so be me no ana menua me ma no aka no se waje atom sa aye ne ka on na sika no be hye ne nsem nti no wo tua obetua na emmom wo ma ne nan emo ne to na o ma ne ho enye ha sebe ya obetimi etua ne ntem na onkotua ne sope nso mesai sika no ofo so be ma before so be jegira mu se wone ye friend so mo ne nkofo to kwan ebebo mu aya ade bia na wo se wo hu risk ewom eti ye ka kire ne se na busuafo etie ne a wonum pe ba bia brantie ne wo akira kwan no mo kan kire ne se o mehwe na woni ne hu ni ansa na ade a eni no timi en because owo hwe no fo so be ma wo ka ni bre ya ka yiri bi no wanti e be ka yira ba waje ye so fel so e na woni ya kasa wo se wo tua
won't tua ne ntem na abrantia no so de mpo no so wantimi entu kwan na de ode ne sika beye wo ablabom no wantimi fa na dachi kan kan chen so esanse no konya adwuma bi krampo ye ya wonya sika ne se bi ode baguro medamase enso e bia na ente sana no yonko be ma na age ahye na taso nti no ye hwe na oma ne na mo ne to no metua sika no ntem nti abrantia ne kan na koma nto no ye mo abafie se ye hwe na se nya yi aye ne ba bia de be fa be bo no medase kada che ko akoma to ye mo ate na eduru baabi ase wo se chi edin ene ebum abrantie ne ka se wo so wagye atum na hososo a watua bi ka dantete so na no nkyere se ache nso ma ne hye ne botum tinyame ya adum firi kyere kwene ne bedin komo se wante ase a enim de ebeye ya ka ofita na wantia ya be kan tuntum ko akoma to ye mate 055131 0551 0548 hello the police will yeah the mamoni adwuma dase Indiana evangelist for the watch the firstly born sasa okay police and Sompa na kriase na lumbe kase ndi ye won krabie and ye washebre Iya subia when krabia ubia when shebre au kraya with free ebia otibai na empempi no case na woka na fa abaya na de hono ya na ya to the party the share in partnership the woman or akwa krade the home se we krade na gen krampo no o ka sem krade na entolitrim ni eje jan klad mobi ni ato ma sawra da na empempi o mo be ni pakesi na ni kan be ni pakesi bi afina wo mo a na o mo tietia so o ko sensuka wo mo a na o mo fina ni ga be le chia kwa in young for the to system is throw the person in the last case we so much media free and television free and a young baby free start travel and talk free moving past it in fake but no more program so TV so we are better to home pani me ma kan kwa chire Trinity of Akefo and de migina court yi no omudwumadie no enso ani entiatamnati contractor ye krom de ka anti ye hwe na odwuma no enso ani a enso so ma so mpa ye ni megu ase watem ase okay hello yi hello Pacho when ye baby afre wudi. Yes, sir. Even in the famous finality, Bonko. Okay. In fact, that traveling to already the brother and the especially if you are no more coin, no more a yard, and I make it just and money in a day at the back. And guy, so I go so many in the home. If you are clear, you know, Dubai. If what Bagana Kana, probably the opportunity. So, yes, I may have and I advise the more I want to can also. And then sending funny TV of soya and then sending the and so the youth in Japan. I can make my can and some finance material. Okay, hello. Hello, baby, I'm free. My Joe so katachi. Hello? Good evening. My Joe, so baby, I'm free. Abdul Wahab. You can Wahab. You can say you also work enough. Hello. Meet you, pa. I'm Pato, your family Wahab. You can say you also. You can say you also there. Western of do not have them in Tapu Yinaku. The Empress make a crack say, Mammy, Diana, or Cano, because if you are Honoma, no, I won't buy, no, I find say, a Polano Pono, or General Polano. Now, uno, Bema Wopa, let's say, if you are a good and poor bampoa. I didn't think I so Japanama Deman.
because Obama eti Bema and Obaso to Oba. But the wood media Akolane ya mempoa se can make for community because Onyami wa kope nti wonjene me ho nti ni kwa se me so jene ho nti me da wasita Bema ho pe for me timo pa mo serioso me timo da dia pa ya men kamo na me nua ne so a omo je ni sika di no ebi ni me ya me sa o omo ba radio so se omo ba loto numbers ama me ne se ne sika ma omo afiri akire me fro omo a omo mfa me call nti ye hwem ne me no okay hello yeah last call I hit you hello so yeah brenuti yen content bedi de Sompa bedi de okay o de so ba na nchia okay yefa ofrenu nyina nsia yefa ofrenu enyina nsia na onyame ya dom a wochena Sompa Asem Mpe Nipa yesan ebegina ye naso na medical ka che yem pene mo bi nsisi obi da biada abrewatia Ofoso Bema wo asem wo ha wo amane Asem Mpe Nipa for yesefa wani chemu e wa santemantem kropon kumase mu bro no e friend Swame Sheffield station ya brosan no ye ne no e na ebo ho bomodenya ne frɛ yen ene ye twetwe enkomo na aba no e 0243 585878 0243 585878 and 0552 095593 0552 095593 0552 095593 ebi abefre bia no wadaroma ye behwe na yagye oso Ofoso Bema ye for happy birthday Emma Mr. Gabriel Echamfo Gabi 1 yenua Bema ya owo US ene eyewa woda Nyakopon koso enhraw na oma nkwatente ahoden ene apomuden ewom ye do papa ya Asem Mpe Nipa ba ye wunya ye mu da biara da we appreciate you a lot Nyakopon koso a enka ho na oma nyicha ahoden ene apomuden no oma bambo no so nye kese ewo so eno achi no yenko nana asibebo nsu fufo hene osai otumfo kwansem hene nana ene eyewa woda ye ma happy birthday raden koso a ema otumi die no enkura wo enche oma nkwatente ahoden ene apomuden ewomo na oma ohene Solomon Nyansa na wode ma no ema no di bu wo man no oma osebi wankasa na azuka nchen ena efri beni ne di djuma ewo Sompa TV Sompa FM anana won kwaso de edi twato no yese panyi wo hwe no odware wi a na ensu asa ye de happy birthday ekọ ediama Nana Yaw Osei Aboagye Oforisuo Bema Asem Mpe Nipa host Kevin in fact anya picture antoso a obekọ fie o happy birthday to you Raden koso ensure me nua Bema Erade ma ne basa kese no so ewo so ontutu anamo ensibia ekron onkoso ama homra anfaso te se abe na adasa ente so enso ende se be ya won so no wakwan ebetimi atene na ne nyina so etimi akoye ede amawo Yedopi from Dr. Blazer Foster Tibreke say ya wadatra one media company yano NFA empenyinfo manager Robert manager for your mind your dubuache and Mr. Jeff from one kasa unua penyin omna Samoa Bema ya Asem Mpe Nipa wono ena ye penyin ene unua ba of alumba no producers kokosechine kwanta bi se nyina ye nyina ye se ye do new school for sports for bi atra one media for ye se ye do papa penny ni so adwumaso ya one enka ho Asante Aboagye me mfa nenka ho yo happy birthday to you for erade nyo kese e pa yo na nso nka ho oni no ho yo na nso nka ho Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God bless you now. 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 Hip, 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 hip. Hooray. Hip, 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 hip. Hooray. Why? Now, Marge was sending me 200 cedis. Will birthday gift. Intimate fama. Intimpacho nyame ya adoma me yama. Why? Marge, me den manka. What's one? Manka na. Adaba kana no yama. Aya kwanchirenti na me de menka. Me nwa bi e fe na beka. Okay. Na se me koto petrol mai no wankata so. Na krofru mo yesu moto. No se o hwe me no se ameta hu TV so. Na wo yi no to oboa me. Ti me nwa beka me da se. O so hwe pa me chia no. No, okay, yeah, kono Apostle Continuation Church Akoko Space ene omo wo orofo sabri yeja ha kono omo na ebe